Kwan de abi sɛ ɔmo ne referee negotiate awie, yɛpɛ match ne sei. Ɔmo matches bi wɔ hɔ a, last weekend na ne yɛwie league no, hey, Chelsea hyɛ a ɔhyɛ me deɛ ma bɛsi nnɛ, Kofi, yɛ me dɛn me nte aseɛ o. Chelsea bɛtumi ahyɛ me deɛ ma in any day, but neɛ teɛ ne sɛ, ah, Chelsea kɔhyɛ me deɛ ma wɔ me deɛ ma home na ahwɛ Chelsea ɛyɛ ɔs Aberekum Chelsea ɔs a ne ekura na Akofi ɔbɛte nneɛma ase, ɔbɛte nneɛma ase. Mɛ Heart of Lions ɔhyɛ ɛyɛ Nation sei no, wotim sɛ na Nation sɛ nya ɛyɛ grave sɛ ɔsɛ ɔmbɛ lose case no. Ɛnɛ saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ ne yɛmfa ngye sika no, yɛn nso yɛnkɔyɛ baabi te sɛ ɛyɛ 10 cedi odds na sɛ wotwa no 1 million Ghana cedis a, Kofi, wokura wotwa no 100,000 Ghana cedis a, wokura 1 million Ghana cedis na wo season no kura hwan na ɛnyɛ sika kyɛn? Betting companies ɔmo Ghana deɛ, wɔn ahwɛ bɛbɔ ka o. Wɔn sɛ odds no, Ɛba yɛ yɛn. Wɔn sɛ Ghana odds no nyɛ betting company biara na ɛde hyɛ mu. Ɛde hyɛ mu. Betway wɔn use Ghana odds. Ɔgya yɛ time a Anas expose ne ba yɛ na ɛna ogya ba. Before Anas expose na Betway use, ɛna I think sɛ Soccer Bet use, Sporting nso use, but Sporting no ɔ otimi sɛ ɔ ɔ yes, ɔwɔ men in the grounds a ɔmo tietie mu sɛ match wey dey say nti ɔmo select bɛyɛ just one match fɛ na ɔmo de atum no. But soccer deɛ, ɔde ne nyinaa ɛba ba bɛ gum. And I think sɛ Bet Power nso use Ghana ti betting companies na ɔmo use ne deɛ titiri ne ɛyɛ soccer bet. Ɔmo wu because amanfoɔ deɛ, ɔmo yɛ adwuma paa. Amanfoɔ deɛ, ɔmo yɛ adwuma. Amanfoɔ deɛ, ɔmo yi ɛyɛ yie ɛwɔ kurom hanom se amanfoɔ bɛkɔ so nso saa deɛ, ɔmo ayɛ yie because league na yɛbɔ no, sika bi yɛ ni so, mfasoɔ bi yɛ ni league na yɛbɔ no so. Nti sɛ yɛbɔ league na sɛ wɔanya mfasoɔ ankɔ Africa, like ɛyɛ, ah, ɛyɛ meaningless, Kofi. Eti yɛ ntumi ntena ase si egya league ne bɔ. Sɛne club owners na Sɛ league na yɛbɔ no, kyɛ sɛ ɔde ɛnɛ hɔ na mesɛ mɛhwɛ sɛ mɛhwɛ ɛyɛ FA president no na allowance ne ɛyɛ league no nso, clubs no nso sika a ɔmo nya, because ɛtɔ da na ɛɛ ɛɛ ɛyɛ ya. Onim sɛ FA no, Kofi, ɔmo bɛtumi organize Ghana league ne de sika akɛseɛ amoma teams no without any sponsorship. Ɔmo wɔ sika no baa de, nti na ɔmo ntumi nyɛ saa adeɛ no. Saa sika no ɛkɔ he? Okɔ kan bɛka kyerɛ sɛ yɛnyɛ accounts nfa mma aban. Aban ntumi ma ehwie yɛ sika mu ɔn, aban ntumi ma ehwie sika mu. Edwuma bi kɔ ɔmo kan ya meɛ te aseɛ sɛ sika kɔ aban de ama ɔmo no kɔ aban ntumi mu sɛ ɔmo na ɔmo de akɔyɛ. Ɛna ewie mu ahu sɛ ɛyɛ ntorɔ na FIFA nka saa. FIFA sɛ sika aban de bɛma deɛ, obetumi aba abɛyɛ nkontaa kyerɛ aban ba. Sika a yɛn yɛ de brɛ mu no deɛ, aban no ɛno koraa bɛtumi ayɛ nkontaa kyerɛ aban sɛ ɔde yie sei yie sei, but aban ntumi ngye sika ne nfa mfiri wɔn nsam. Yɛkɔ World Cup ba a, sika ebenya no asa akɔgye deɛ firi aban no hɔ sɛ yɛpɛ sɛ yɛde yɛ plan yi, but still, Kofi, plan mi nim sɛ the second coming of Jesus Christ deɛ a, still yɛntumi nwie plan no. Yɛn mu si ɛho sɛ nne plan sɛ Black Stars bɛbɔ game wɔ Ghana hanom sɛ a, yɛbɛtumi de yɛn burgers na akɔ akɔda hɔ. Yɛntumi fɔm na hɔ because ɛnyɛ standard, ɛnyɛ even ɛnyɛ one star ɛyɛ edifice na waka wei deɛ one star hotel bi o, ɔn bɛtumi ama ne gyi. Nti ɛno yɛbɛsan akɔbɔ ka akɔ han five star hotel, the players na akɔ akɔtum. Meanwhile, sika ɛba a, mo agye sika no atena so. Nti obi bɛyɛ fɛ adwuma a, obi kɔ exco so a, ɛte sɛ nea wakɔ Ghana yɛn parliament. Obi bɛyɛ FA president, Akofi, ɔkyɛn minister ɔwɔ kurom hanom sɛ yi o. Obi bɛyɛ Ghana FA president, Akofi, ɔkyɛn minister a ɔwɔ kurom hanom sɛ yi na kwan a wɔfa so yɛ ɔmo nneɛma wɔ hɔ. Yɛka ɔkyɛn because ɔkyɛ nneɛma privileges a wonya no, otu kwan saa, tutu kwan saa, ɔdo kɔ kɔgye visa ama Akofi easy, wɔn nsa bɛka, tutu kwan yɛ ɔmo biribiara saa. But the thing is, adeɛ no ɛde ɔba into power na adeɛ nti na wonya adeɛ no yie. Kofi, mampanin bi ani hɔ a ɔma Ghana ha a ɔbɛka sɛ wɔnya adeɛ a ɛnya positive impact ɛwɔ yɛ economy anaasɛ yɛn asetena. Mampanin biara a ɔbɛba bi, Akofi, ɔyɛ biribi a ɛma positive ɛbɔ ɔman anim. Ɔmampanin bi a watwa mu kɔ biara, Kofi, ɔyɛ biribi ɛnfa ho sɛ yɛbɛto a ɔbɛto no, wotu sɛ adeɛ yɛ ɔmampanin yɛ de aboɔ ɔman ba. Kofi, FA president, ɔmo nyɛ biribi papa biara ma ne improve yɛn football. Ɔmo nyɛ bi o. Deɛ na ɔmo ayɛ a improve Ghana yɛn football abɛka sɛ o, wei yɛ ɔbaa yi deɛ, ɛnɛ nneɛma baadeɛ wei deɛ aboa yɛn football no ama yɛn football no kɔ n'anim? Ɔmo nyɛ biribiara saa da. Ɔmo nyɛ biribiara. Ɛnkofi nea nti a ɔmampanin bi a ɔbɛba abɛdi Ghana so biara yɛ biribi a ɛnya impact wɔ Ghanaians so, ɛma Ghanafoɔ sɛ, o, adeɛ wei de abɛboa no, ne sɛ Ghanafoɔ nyinaa akɔto aba. Ɛti onim sɛ wɔanyɛ biribi papa bi a, yɛkɔ a, yɛbɛto deɛ tia no. Ba ɛfɛ hɔ no deɛ, section of people. Ɛnkofi me se adeɛ bi a ɛyɛ delegate na ɛyɛ bia, corruption wɔ mu. Obi sɛ nka Ghana hɔ sɛ nka nipa bɛɛ 500 bi na decide Ghana yɛn presidency na anka saa nkurɔfoɔ, Nkofi, nka ɔmo wɔ ɔdan wɔ aburokyire kɔma yɛ yie paa o, kɔma yɛ yie paa. But because sɛ Ghana yɛn population no yɛ over bɛɛ 18 million ɛna e decide na ɔbɛba abɛyɛ Ghana mampanin, ti no, Kofi, dodoɔ sɛn na abɛtumi influence wɔn? Nipa dodoɔ sɛn na abɛtumi de sika atɔ wɔn? Nti ɛba saa na ɛyɛ clear conscience, nea ɔba a ɔbɛyɛ o, manifesto, nea ɛmɛyɛ, nea wayɛ bi da, ɛne ɛhwɛ nea yɛde ato aba. But yɛn fɛ system no deɛ, ɛyɛ section of people, a group of people na ɛkɔto aba no. Nti saa nkurɔfoɔ no, ebi a nea yɛn no, ɔno no ohun ne saa o. Nea nti a wɔn nea yɛn hu no ohun ne saa ne sɛ yɛfrɛ under 20, yɛfrɛ ne players two de wɔn kɔ, wɔnyɛ opportunity ɛtu kwan akɔ aburukyire. Yɛkɔ UK kɔ bɔɔl bɔɔl na nsɛn wɔnyɛ opportunity because ɔyɛ exco member, wakɔ wagye pɛ dɛ mo gu ne ho, ne bɔtɔm ayɛ ma wa start export ne players kɔ ama nɔne sika start ba. Nti system na majority of Ghanaians hu ne sɛ ɛyɛ corrupt na in favour Ghanaian football no, a certain of people nso hu ne sɛ, ah, ɛyɛ the best system happen in Ghana football. Yes. Ɔmu nu ta. Oh, dabi dabi, ɛyɛ fraction, ɛyɛ fraction ketewa bi, ɛyɛ fraction ketewa bi bi a bɛɛ one tenth o, sɛ one one ninth o, check a ketekete bi, ɔmo na ɔmo hu ne sɛ. Sɛ mmiri bi a ɔmo bɛka sɛ na amanfo ɛsɔre against kasatia yɛ na club owners na ɔmo abɛka sɛ ebi mu sɛ ɔmo hu nothing wrong with our football. Yeah. Ebi yɛ cause nations fo kura ɔmo. Na sɛ nations bɛka bi, ɔmo sɛ ɔmo hu. Ɛwɔ ɔmo na. Ɛwɔ ɔmo deɛ, ne deɛ ɔmo asate ɛɛkasa aha sɛ aboa no kɔte sɛ ɔto nua so a, yɛn kasa sɔle no so, sɔle yɛn so nyɛ sɛ a ofiri no so ɔde bɛbɔ aso. Nti saa time no na ɔmo hu ne sɛ nsɛmtwerɛfoɔ no a na ɔmo lead that demonstration ne sɛ Ghana football asɛ, Ghana football nyɛ, na de tɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no deɛ, ɔmo yɛ ɔmo enemies, ɔmo nyɛ papa. Nti ɔmo no na ehu ne sɛ Ghana football kɔ yi. Afei deɛ bɛka deɛ a ɔsɛ Ghana football nyɛ a, ɛnɔɔma dane da bɛn. Asɛm yi a yɛka nso si last year o. Ti within one year, afei na wɔn sɛ Ghana football nyɛ na nka ɛkwan no nka ɔdan a anka wobɛhu sɛ ade no nyɛ kwan ne ntene ɛka wo dan deɛ, ɔsɛ kwan ne deɛ ntene ba anka wo dan deɛ, ɔsɛ o, aban deɛ ɔyɛ ɔyɛ ade papa ne Kurt yɛ no deɛ yɛ Kurt so bi mada. Ɛnɛ yi wobu sɛ obi kora tumi kyerɛ sɛ Kurt abɔ mmɔden kyɛn ɛfɛ president bi a waba Ghana bia a. Kofi, wei ɛyɛ fallacy, ɛyɛ ntorɔ. A FA president a ɔnkɔ tournament mfa Ghana ntra group stages, you see sɛ ɔyɛ the best thing that has happened in Ghana football? Dabi dabi dabi, kai, ɛnyɛ ade ne bɔn. Ah, ɛnyɛ, but still you get some people they will defend him. Oh, ɛno deɛ sɛ wɔne tua. Oh, Kofi, obiara na ɔtan Kurt ne personality. Mintimi ntan Kurt because sika ɔwɔ ɛne abrabɔ ne baabi a wɔduru in life no, minnu mu kɔta mpo no, maduru mu half. But the thing is, adwuma no a wɔyɛ ne deɛ, mɛtumi atan adwuma no ɔyɛ no because adwuma no nyɛ. Kofi, we are all stakeholders o. Yɛ stakeholders wɔ Ghana football mu, yɛwɔ interest wɔ Ghana football mu. Dabi, amanfoɔ complain. Obi ka kyerɛ m sɛ onim ayɛ no nte Ghana media guys ho ase sɛ yɛte hanom sɛ na yɛ advice Jose Mourinho, yɛte Ghana ha ne yɛ advice Florentino Perez, yɛte Ghana ha ne yɛ advice ɛyɛ Lamine Yamal. Asɛm no a woka no ɔnte. Yes, it's true, nea woka no yɛ nokorɛ deɛ, but the thing is, saa content na mi create no, nkurɔfoɔ mu wɔ interest in that content no ɛdɔɔso kyɛn nkurɔfoɔ mu ni interest in that content. Eti me create saa content no always bia, but asɛ mebɛtena hanom sɛ na mesi metu kɔtɔkɔfoɔ fo na ɛno na kɔtɔkɔfoɔ bɛte a, ɛno no nipa ɔmo bɛtie no, ɔmo ni interest in that thing. Eti me nkɔka saa asɛm no cause yɛkɔ a yɛ follow trend. Nipa a ɛwɔ Ghana ha no dodoɔ no apɛ foreign news ne kyɛn ɛyɛ local issues. Ti sɛ wo discuss foreign issues a, nipa enya abotire tie dɔɔso kyɛn sɛ wo discuss local issue. Time a local issues wotumi sɛ amanfoɔ ani bɛdi akyire yɛ time a ebi a yɛba bɛbɔ Black Star game. Anaasɛ bi at the World Cup level, at the World Cup level, wɔn sɛ competition biara sisi so ɛyɛ only the World Cup nti a na amanfoɔ pay attention to ɛyɛ Ghana nsɛm. Ɛno kora mpo na obetie ne national team bi a wɔadopt, ebi a adopt Spanish national team, ɔba abetie ɛno ho nsɛm na wɔde ɛba aba. But Nyame anim no kura anim nie, Ghanafoɔ a wɔpɛ football nyinaa no ɛpɛ foreign news no more than the local news. Adɛn nti na Ghanafoɔ mpɛ yɛn local issues yi, Kofi? Adɛn na Ghanafoɔ mpɛ yɛn local issues yi? But sɛ yɛyɛ political discussion a, Ghanaians tie paa, but ɛba local sports a, Ghanafoɔ ni interest wɔ mu. Kofi, ɛfɛfoɔ na wɔatena ase abu sɛ ɔmo saa, adɛn nti na Ghanaians ni interest in our local football? So ɔmo sɛ yɛn na yɛn ka ne yie. Ɛnyɛ ne yɛn ka ne yie. Ɔmo sɛ yɛn a. Ah, yɛn deɛ, deɛ ne yɛn ka. Ɛsɛ yɛbɛka ne sɛdeɛ. Kofi, nea ɔbɛka sɛ club administrators ne referee foɔ na ɛyɛ negotiation wɔ match no, Kofi, ɛyɛ nsɛmtwerɛni na ɛbɛka? Dabi. This season, what is sɛ nsɛmtwerɛni bi ayɛ allegation about yɛn league no? Ɛyɛ ɔmo o, ɛyɛ football, ɛyɛ fraternity no, football foɔ naa na ɛbɛkeka ɛbɛyɛ that allegation no. Football people foɔ naa na ɛbɛyɛ that kind of allegation no. Nti sɛ ne sɛ yɛn yɛ te na yɛ ɛka a, wɔsi yɛ sɛ Ghana football, yɛ dɛn sɛ Ghana football? Ɛno Kɛ yɛ asɛm kɛseɛ. Kɛ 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 kɛt kɛt ɛ ɛ ɛ ɛ ekɔ yɛ yi, ɔmo kɔ pamo saa nkurɔfoɔ yi, ɛ go Ashgold firi mu sɛ obi ahyehyɛ ne ho yi a, nipa na wɔhyehyɛ ne ho no, ɔmo fa ɛyɛ back door ma nipa nkɔtena Nigeria na wɔbɔ bɔɔl no. Ɛyɛ ne ɛbɛyɛ yɛ ana? Wow, ɛyɛ dɛ bɔn sɛ wodwene ho a, sɛbisɛbi, wonte Ghana football n'ase. And ɛtɔ da wɔn ayɛ ana me rate mi hɔ asɛ Bazooka. Mi nim sɛ watake wastudy saa adeɛ wei a, anytime bi a tough match bi abɛkɔ so in Europe biara bi a, Saturday, Sunday, Monday, wotie, wowura, wosi, wopie abɔnten a, that ɛyɛ game no yɛ talk of town na obi yɛ ka. Sunday ɔmo boy ɛyɛ European Nations League UEFA final. Nations League. Wopie abɔnten a, ah, hɛɛ, sɛ nyɛ ɛyɛ Morata Lamine Yamal bɛyɛ ɛbɛnya Ballon d'Or. Kofi, wahu the rate a amanfoɔ ɛfiri club no kora san kɔ real national team ni mu o. Foreign nationals no, foreign national teams, amanfoɔ pɔ ɔmo asɛm kora kyɛn ɔmo Ghana national team no a. Ɛnyɛ la ɛnyɛ Morata penalty yɛ ɔsɛ anka Lamine Yamal bɛtumi anya Ballon d'Or a. Ɛna wɔn sɛ those people mo support Madrid, they are in support of ɛyɛ Portuguese national team because of Cristiano Ronaldo na ah, na Lamine Yamal bɛ. Kofi, ayɛ talk of town. Bahwɛ time a na mi sua kakra na Kofi miɛnyini saa deɛ, but minim sɛ the early 2000s no, na yɛbɔ Ghana Premier League wie a, na edu Monday a, na Ghana Premier League yɛ talk of town. Talk of town, serious. Ɛno na obi yɛ pɛ tie. Ah, ɛnna Kɔtɔkɔ akɔbɔ do afi yɛbɛ ah, ha yɛbɛ gye league no, yɛbɛ gye league no. Ah, na ɔma ayɛ talk of town, but ene no. Na dɔnbɔte ho ahi kyasilam ho sɛ Ghana league no, obi aho nyɛ hin bi players. Da obi aho nyɛ hin, obi aho nyɛ hin. Yɛn ni obi aho nyɛ hin. Dabi, dabi, obi aho nyɛ. Dɔnbɔte aba bɛgyina free kick akyi na Kɔtɔkɔfo yɛ twa. Na ɔmo to bɔ ibi okɔ Kɔtɔkɔ Hearts bɛyɛ wɔn a Pokumase Sports nsu a, Hearts, Kɔtɔkɔ supporters bɛ borɔ Hearts ɛdɔnbɔte no na ɔmo to yogurt borɔ ɔmo. But Ovi na wotim sɛ Ghana yɛ ne ɛdeɛ ntia ɛdeɛ na asesa ɛnɛ kura nka media dɔɔso a, yɛn nyinaa yɛ no dɛm hee so kakra, obi ɛnte. Ɛyɛ interest. Ɔkakra, obi ɛnte o. Ɛyɛ interest ne packaging ne branding, packaging ne branding. From the clubs na to him and for the FA to the clubs or from the clubs to the clubs FA. The clubs, they have their problem ɛna FA no problem. Obetumi akasa aban no so wɔ ne problem. Wɔn sɛ problem deɛ ba a, obiara nya ne share, but. Dabi, sɛ first no na ban wɔ hɔ a ɔtene baabi, but wotumi sɛ na yɛ kora yɛn nkurɔfoɔ yi a ne sponsor yɛ kora bi akena farmerfoɔ yi a ne ABC foɔ yi a ne sponsor yɛn a yɛn kurom deɛ. Wɔn sɛ Kofi, baabi a ɔde aban no bɛbɔ mu ne sɛ if sɛ we are living in economy a, bɛka sɛ economy no ɛyɛ buoyant, economy no ɛyɛ good a, biribi a bɛyɛ biara no, woyɛ government ana ha sɛ economy no yɛ buoyant economy, ɛkyerɛ sɛ biribi a bɛyɛ biara kɔ so, obiara nya adwuma yɛ, nti investors na ɔbɛbɔ no, ɔmo adwuma kɔ so. Nti sɛ ɔmo wokɔpɛ sponsorship from those people a, wɔmmɛlɛ nti ebetumi anya. Nti those times, sɛnea na ɔka sɛ ne yɛ wɔ ABC ne yɛ wɔ Kena Farmer na economy no yɛ good to the sense sɛ those ɛyɛ corporate entity, corporate Ghana no, sɛ ɔwɔ sponsor Ghana Premier League a, ɛnka no wate aseɛ. Ɛna that time no, sɛ no ɔde ne sika bɛhyɛ mu, obi nya well na Ghana fo interest ne yɛ den ɛwɔ soro. Nti na ebi abɛka sɛ how a ne economy na baaba abɛyɛ no, corporate Ghana ne ni sika a wɔn bɛtumi asponsor Ghana yɛn Premier League no. O deɛ no to nkyɛn a, Yɛn Ghana Premier League no koraa, sɛ nipa de ne sika bɛhyɛ mu a, mfasodeɛ bɛn na ɔbɛnya afiri mu? Deɛ na ɔbɛnya afiri mu, Kofi, deɛ na ɔbɛnya afiri mu? Because interest ni ni hɔ. Sɛ Kinafama sɛ ɔba abɛ sponsor Ghana Premier League a, Kofi, not because sɛ Kinafama anya sika saa na abu ne so na ɔse ɔno deɛ ɔyɛ Father Christmas de, nti ɔde ne sika bɛbrɛ Ghana Football Association fo no ama ɔmo adi o, ɛne clubs no adi o. But deɛ ohun ne sɛ yɛbɔ 16, yɛbɔ 18 club leagues, 18 club league no, ɛneɛ sɛ weekends bi a yɛbɔ a, ɛyɛ nine centers. Sɛ nine centers no, o de at least center biara ɛbɛma ɔmo 2,000, 2,000, 2,000, akofi, nine centers ma 18,000. Nti ɛkyerɛ sɛ saa 18,000, every weekends bi ɔwɔ nipa 18,000 a wɔn bɛ hu ɔmo product ɛwɔ stadium ansa na ɔmo bɛ tie radio, because sɛ wɔka, you start with the Kinafama Premier League. Eti sɛ nka ɔbɛkɔ akɔbɔ advert, ɛwɔn sɛ ɔbɛbɔ advert a, wonya ne nationwide, ɔbaa yɛ ahwenepafo nko ana ɔne yɛ ka. But at the moment ɔn sponsor Ghana Premier League no, ɛyɛ Kinafama baabi a ɛno sɛ Kinafama ɛbɔ the product bɛka ho. Wɔn sɛ ɔmo bɛ sɔ Ghana League ne yɛ APC na ɔmo de sponsor. Yeah, Akoma. Akoma APC, Kinafama Akoma APC, ɛna na ɔmo de ti wɔn ba abɛ start abɛbɔ din no. Nti automatically ontua sika mu a for publicity, but wayɛ publicity de ama no. Ɛba saa na Kofi, ne product no ne tɔ bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ soro paa, wanya mfasoɔ de afirim. But asisi a no, nipa ɛkɔ stadium yɛ less, nipa etie Ghana commentary nso yɛ less. Wow. Obi yɛn kɔ stadium bi aha akɔ eti sɛ ɔde ne sika bɛhyɛ mu a, ne sika bɛhyɛ mu a, onya ne onya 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 returns na ɔbɛbɔ ka. Na sɛ Kofi, yɛnyɛ instances a companies bebree de ɔmo sika ba, ɔbɛ sign 3 years, otwa one year na ɔkɔ. Na ɔkɔ. Adi nti na otwa one year ɔkɔ? Because one year, Kofi, ɔmo no hwɛ one year Bet Power ade ɔbɛyɛ yɛ no. Kofi, one Bet Power wɔ Nigeria ne Ghana, and I think sɛ other bɛyɛ two or three African countries. Sɛ Ghana ni ɛ subscribe to Bet Power anaasɛ obi account with Bet Power, ɔmo hu ɔmo hu. Nti sɛ wɔ sponsor ɛyɛ Nigerian Premier League no, aba abɛ sponsor Ghana Premier League na sɛ Kofi, within ɛyɛ a year, sɛ Ghanaians ɔmo subscribe, ɔmo subscribe to Bet Power no, ɛnu bɛɛ 100,000 people a, Kofi, ɛkyɛ sɛ wa fail. Nipa ɛ subscribe yɛ, Kofi, 100,000, so ɛ ɛ fansi 100,000 na ayɛ dɛ ɛbi account wɔ Bet Power. Saa 100,000 ɛkyerɛ sɛ emu bɛɛ 50% kora mpo no, emu bɛɛ 50,000 ɔmo nyɛ, ɔmo ntwa. Ɔbie kɛkɛ bɔ a, ɔnyɛ dɛn, ɔntwa. Saa 50,000 no nso aka no koraa no, ebi obi wɔ hɔ a, ebi a once hɔ a bi nu aba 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 abɛtwa bet no. Nti ɛkyerɛ sɛ ɔmo bɔ ka. Nti wɔkɔ so ade ne sika no hyɛ mu a, ɛyɛ bad business ɛna ɔyɛ. And Kofi, contract bi ɛnu hɔ a yɛsan a yɛntumi terminate no along the line. Contract bi a wosan a, mo nyinaa mo tena ase, mutual agreement na mo terminate na obi akɔ ne wei. Eti obi a ɔde n'adeɛ bɛba abɛbɔ Ghana league no bi a, onya nea wɔɔpɛ. Sɛ wonya nea wɔpɛ deɛ a, ɛsɛ ogyaa na ɔkɔkɔ yɛ bi ade. Nti na ɛfefoɔ no wɔn, Kofi, they talk sɛ wɔn yɛ fast kyi wɔn biara ma, but wɔn nyɛ fast. Wɔn sɛ last year, oh, company bi ba, okay, sɛ ɛ ɛ wɔn sɛ pressure ne ba, then na wɔn start. Oh, Kofi, besi nɛ yɛn hu company korɔ meboa. Besi nɛ company ne ba yɛ, yɛn hu yɛbɛ start league, I think sɛ bɛ September, October. Kofi, yɛbɛ san start league without any sponsor. Kwaterekwa league no baame deɛ, sɛ nka yɛ start Ghana Premier League no ɛna yɛ ni sponsor, ɛna ɛfɛ no mo sɛ mo de mo nan esi fam na mo ayɛ ama league no akɔ n'anim akɔ soro a, Kofi, within 2 years yɛbɛ start anya sponsorship. FA foɔ no, they don't value the Ghana Premier League. Ɔmo nfa ho, ɔmo they don't care. Ɔmo value o, but always bi anom complain sɛ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ ni yɛn value Ghana Oh Premier. yeah, ɔmo na di kan. Ah. Ɔmo na di kan. Na adeɛ a Because ɔmo fa no sɛ ɛyɛ individual bi individual club bi club ɛna ɛna wate. ɛyɛ nti. Tu na also find ways and means bi abɛma club na yɛ attractive. Ɛbɛyɛ akɔnɔ. Adeɛ ɔmo Na value ɔde anya ayɛ sika. national teams. National side asa. Eti sɛ wo organize adeɛ na sɛ adeɛ no a wo organize no, wonyɛ publicity, wonhyɛ biribiara, Kofi, publicity bɛn na ɔmo yɛ? Ɔmo nyɛ biribiara o. Hwɛ, next month ah, date bɛn na premiership fixtures bɛyɛ? This month anaa next month? Dabi, ɛno kura mpo yɛmfa sɛ next month ɛbɛba. Next month na fixtures. Ɛbɛba. Kofi, at the moment a fixtures ne bɛba sɛ kim no, na ɔma start publicity no ɛwɔ ɛyɛ ds bt. Ɔma start big fixtures like City ne ebia United, Arsenal, Chelsea, na ɔma start yɛ dɛ ɛyɛ publicity no. Premiership bɛ start nti next month, Kofi, wohwɛ ɛyɛ wɔ Club World Cup no wɔ DS a, wobɛhu sɛ Premiership publicity a start na mu, La Liga na mu, wei na mu na ɔma start publicity no. Wow, na afei deɛ wɔyɛ eager, wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn, wokɔhwɛ adeɛ no. Ɛnkofi eager no so no, wɔkoto player kɛseɛ saa de aba aba attract wo. Ɔkoto player kɛseɛ saa de aba aba abɛkyew adwe, akyew attention o, but yɛn yɛ clubs no ntumi nyɛ saa adeɛ no. Ɛsɛ first na sika de clubs yi bɛma akora price money. First na ɛntumi ntɔ Kɔtɔkɔ ne player. Ha si na wɔn tumi totɔtotɔ mo Cameroon akɔfa ɛyɛ hwan? Mbola Sanji. Mbola Sanji mo. Ɛne Valentine. Valentine. Atem. Atɛ mo ne wosɛ yafefɛ fɛfɛ bi aba na nke mu bayi sɛ deɛ kwataa o. Nneɛma no yɛ kwataa no ne sɛ, nneɛma no yɛ sɛ before sɛ na Kɔtɔkɔ ne Kɔtɔkɔ koraa bɛkɔ akɔfa Mbola Sanji aba no, na watɔ the best materials in the country awie. Yɛ watɔ awie. Ɛna wakɔfa foreigner baako aba abɛka ho. Baabusa ho sɛ yɛwie league na best players no ɔmo wi ɔmo emerge wɔ yɛn league no, Kɔtɔkɔ ne Hearts, ɔmo tumi tɔ ɔmo ɔmo ana? ntumi nkɔ ɔmo ho. Ɔmo ntumi kɔ, ɔmo nyinaa kɔ outside. Afo yɛwie league no, hwɛ sɛ ɔkɔ Blekum, ɔkɔ ɛyɛ Nations a, ɔmo defender yi Simpson, I think sɛ akɔ ne nim bɔɔl bɔ paa, but wate sɛ Hearts kɔ ho? Dabi, obi. Wate sɛ Kɔtɔkɔ kɔ ho? Obi ankɔ yi. Ɔbɛkɔ ama no ɔne ɔntena Ghana ha ɔn. Eti boys na ɔmo yɛ ade wɔ yɛn league no mu no nyinaa no, ɔmo nyinaa bɛtu kwan akɔ na afei de akɔka nkoso. Eti nkoso no akɔyɛ te sɛ nkoso no aka no ɛyɛ average players. Nkofi players a ɛyɛ average no, ɔmo performance no, obi mmono ne nyɔnko so bebree. Wow, average players de, obi mmono ne nyɔnko asɛ ɔmo nyinaa performance ne bobɔ so do. Ebi obi wɔ n'anim kakra bi, ɛnyɛ gidigidi sɛ average players ne bɛka na sɛ mo sɛ ɔmo a wei bɛfa na wei afa. At the end of the day, hu sɛ clubs ne nyinaa mo performance yɛ pɛ. Ɛyɛ pɛ. Eti though ebi a wodidi wo ho sɛ bɔkɔ kora sɛnea mmerɛ bi ɛyɛ Vision fo ana Accra Lions fo na ɛtɛn mu ha asase ɛyɛ former ɛyɛ big club. Vision ana Accra Lions baako, ɛmi sɛ Vision ana Accra Lions baako. Lions. Lions na sɛ ɔmo ba abɛbɔ against yɛ former big club. Wow, nti ɛba saa na ɔbɛyɛ former big club a, wonyɛ current big club. Kofi, current yɛ pɛ team a ɔyɛ ade wɔ Ghana ha sɛ ɛnyɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts, ɛnyɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts o. Dabi. O start from soro hɔ koraa mpo na ɛnyɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts. Even if sɛ ɛnyɛ Nations koraa ne akɔte ne points akofi sɛ nka Kɔtɔkɔtɔ so fourth ɛna Hearts tɔ so ɛyɛ fifth, nti nka the top three clubs in Ghana no, ka Kɔtɔkɔ ne Hearts nka. Kofi, last season na yɛ the same thing. Last season Kɔtɔkɔtɔ so sɛ so sɛ fourth. Wow, eti Kofi, sɛ o check here, the last pɛ 3 years, Kɔtɔkɔ ne Hearts ne koraa no almost struggle to get into the top two. Na deɛ na mepɛ sɛ mebusa ne sɛ leaders no being yɛbɛka Kɔtɔkɔ ne Hearts ne da biara because ɔmo na anim sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ. Adɛn na ɛsɛ ɔmo werɛ fi saa nneɛma no? Because sɛ ebi a woyɛ Kɔtɔkɔ IMC mpanimfoɔ a ɔmo aba yi first ana bi a woyɛ IMC a wote TV akyi a na wote radio akyi a na wote Kɔtɔkɔ nka a wote hu Kɔtɔkɔ no, ɛne nne deɛ woyɛ a wohu sɛ obiara koraa mpɛ yi, because first no a wote akyire no a panin a wɔwɔ Kɔtɔkɔ for now a wo lead no, wote akyire no na Kɔtɔkɔ scoreboard koraa tumi yɛ ma yɛfo pole ɛne adeɛ na wote fie na wɔba wobɛsɛ mu no ade na worɛ fi saa nneɛma no nyinaa sɛ na Kɔtɔkɔ yɛ wei, Kɔtɔkɔ yɛ wei, Hearts yɛ wei, Hearts yɛ wei. Ɛnɛ ma te sɛ Otumfoɔ ayi sika bɛm ɛde ato ɔba wohu players biara sɛ ɔmbɛba na kɔyɛ normal noma noma yaa. Nea ɛteɛ no ne sɛ ei nea ɛteɛ no ne sɛ ɛyɛ football na club na football club a ɔmo run no. Kofi, dabi a meka sɛ football club ɛyɛ company a within ɛyɛ the company nipa ɛyɛ adwuma wɔ mu. Mmerɛ bi a atwam no, Kofi, na football club bi anu a na ɔbɛ employ brands and marketing manager, but ne Kofi, ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so in Europe, brands and marketing manager, because ɔmo believe sɛ aside sɛ football club no wohyehyɛ players, wofa good players, wofa good coach no, you need a person a obetumi amarket, obetumi atɔn saa players na ama amanfoɔ atɔn bɛba aba aba abɛhwɛ ɔmo. Kofi, yɛyɛ mistake a yɛyɛ wɔ kurom ha ne sɛ mmerɛ bi a atwam bi a bɛyɛ 20, bɛyɛ 50, 30 years ago, bɛyɛ 40 years ago, 50 years ago, how a ne yɛ system ne tie wɔ kurom ha no, yɛnhyɛ ne nso sɛ ewiase na edi adane adane ɛna interest nso no, mmerɛ kɔ n'anim na interest yɛ dɛ ɛɛba mmɔ. Mmerɛ bi a atwam, Kofi, na Ghana na we have only one TV station, mɛboa, Ghana Television. Nti obi ɛba TV ne so koraa atoa so bɛyɛ 3 days koraa mpo a, na waba abɛyɛ celebrity because ɛyɛ adeɛ a Ghana nyinaa na ɛyɛ dɛ ɛɛhwɛ o. But ɛnɛ TV stations na ba aba aba abɛdɔɔso, eti one station before sɛ ebi abɛyɛ adwuma wɔ station bi abɛhete no, na wagyina anaa so ayɛ dɛ akyɛ, anaasɛ wobɛyi movie kɔ abɛhete no, na wagyina anaa so akyɛ. Ɛnɛ baabi a baabaaba bɛduru yi no, a lot of interest aba ɛwɔ Ghana hanom. Sei time a na yɛ susua, Nkofi, na yɛnim biribi a ɛfrɛ no game phone koraa sɛ na ɛnyɛ common. Ɛti sɛ wosɔre no apon school a, baabi a wobɛgyegye w'ani yɛ park so na akɔ akɔgyegye w'ani. No mmiɛnsa bɔ yɛ na akɔ. Wokɔ park so, wokɔ gyegye w'ani wɔ hɔ, but Kofi, ɛnɛ yi wokɔ park so a, wonhu nkɔlaa sɛ ɔmo wɔ hɔ ɔmo gye ɔmo ani meboa because ɔmo bɛ fie a, TV game wɔ hɔ, ne phone game wɔ hɔ. Ɔmo a lot of ɛnoɔma ɔmo timi de entertain ɔmo ho wɔ fie. Nti first a, ne nkɔlaa kɔ park so after school kɔ gye ɔmo ani. Sese saa deɛ ni hɔ bi asesa. Nti first akofi na Ghana ni bi edu weekends a, ɛyɛ sɛ ɔkɔ stadium kɔhwɛ Kɔtɔkɔ ne ɔkɔhwɛ Ghana Premier League. Kofi, ɛnoɔma bebree aba abɛgye Ghanaians attention. Ɛnoɔma bebree aba asesa. Ɛyie wɔ hɔ, wedding, though those times na ɛwɔ hɔ deɛ baako fie ne a lot of functions wɔn sɛ those times no, the early 90s no ɛɛba na Kofi wɔn sɛ na mini mini pubs ɛni Ghana ha na yɛ yɛfrɛ no VC10. Kofi, ka VC10. VC10, yeah. VC10 no ne yɛ nkɔtena nkɔwe nsa. Okɔ a, wokɔtwa ɔtɔɔtɔ ano akɔ fie. Na akɔ. Wontena hɔ, wotwa ɔtɔɔtɔ a, wonya feg baako na abobɔ a na akɔ fie. Wontena hɔ ntwɛn baako fi. Yɛde biribi aba a yɛfrɛ no pub. Ɛhɔnom no kɔ a, ɛte sɛ neɛ wɔyɛ fanfare o, anigye o, nkonnwa wɔ hɔ and wohwɛ location no kɔ atim sɛ yes, w'ani agye and ɔma tena ase. Ɛnɛ yi nipa no bɛtumi akɔtena pub, Kofi, from ebi a 12 ɛyɛ pm awia wapɔn asɔre, obɛtumi afiri anwummerɛ bɛyɛ 12 ahomakye, 12 am, ahomakye bɛyɛ 12 am. Ebi kɔ ade kyɛn 5 Ah, 6. Adeɛ akye n'anim na afei na ɔyɛ dɛ ɔba wow. Nti those kind of pubs no, Kofi, abaaba abɛgye amanfo interest because pub no ɔkɔtena hɔ a, Kofi, anigyeɛ, yɛbɔ nnwom, ɔne ne nan fofoɔ mu di nkɔmmɔ mo sere. Stadium no ɔkɔ a, ebi akomateɛ no yɛ mɔ ɔkɔ a, ɔkyena nko obi de biribi akɔbɔ ne nti maame nkɔtena pub na me nkɔnkɔ spend mi sika hɔ na me nkɔnkɔ gye m'ani. Nti a lot of activities aba abɛgye amanfoɔ interest. So deɛ na Ghana Football Association ɛne clubs no, Kofi, nyɛ only Ghana Football Association ɛne clubs The na wɔn bɛyɛ clubs, a mobɛtumi atwe yɛn attention titiri ne the football loving fans. Kofi, obi a ɔpɛ football bi a Hearts ni supporter bi a, Kofi, ɔwɔ Kumase a ɔpɛ ball biara no, sɛ edu Sunday a, ɔbɛkɔ Kumase akɔhwɛ Kɔtɔkɔ game, though ɛnyɛ Hearts na ɛbɔ, but because ɔpɛ ball ne ti ɔbɛkɔ. Sɛ Hearts supporters bebree hwɛ Kɔtɔkɔ game ɛna Kɔtɔkɔ supporters ɛwɔ Nkran hwɛ Hearts game. Ɛwɔ Hearts game, yeah. But adeɛ na abɛyɛ a saa football loving fans yi mu no, every Sunday bia no, wɔn bɛtumi aba stadium aba abɛhwɛ. Ovi, ɛyɛ purely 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 marketing, publicity and marketing. Ɛyɛ sɛ mo branding mo players ne wɔ, ɛyɛ sɛ mo yɛ mo nneɛma yie. Ɛnɛ kɔ akɔtɔkɔ ne Hearts kɔ ampo no, ɔmo ni players ɔmo emerge sɛ, oh, wei deɛ ne ho hu paa. Obi Hearts yɛwie season, player bɛn paa na abɛka sɛ player wei deɛ ano ɔden, player bɛn? Ɛsɛ kwada woyi Benjamin Asare, obi ni hɔ bi. Benjamin Asare koraa yɛ next thing sɛ okonya wɔyɛ national Na ha team. sɛ no na apagya. Ɛna apagya no. Ama Hearts ɛnyɛ obi na nka obi ni hɔ. Ohwɛ Kɔtɔkɔ ahwan? Ɔdɔkɔ kora hwan? Ɔmo ni bi. Obi ni hɔ. Ebi ni hɔ wow. Nti sɛ ɔhwɛ a, ene no kora mpo no, yɛn Kɔtɔkɔ ne yɛn Hearts no, ɔmo ni players ɔmo pull crowd. Sɛ nana mi bisa sɛ, nti mpanimfoɔ yi, ɔmo ntumi ntotɔ bi anaa? Kofi, crowd pullers no, wɔn wopɛ sɛ o pull crowds a, ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ player purchasing no ɛyɛ strategic. Wate, player bi wɔ hɔ a okɔtɔ no to pull crowd, onkɔtɔ no purposely for ɛyɛ football, for ɛyɛ performance wise o, but ebi a okɔtɔ no sɛ ɔde bɛ pull crowd de aba. David Beckham to ɛyɛ Madrid na ɛnyɛ bɔɔl no na David Beckham ni mbɔ gidigidi o. Wɔn na Madrid wɔ wingers a na wɔn yɛ na Luis Figo wɔ hɔ, Guti Gonzalez mu nyinaa wɔ hɔ. Ayi, England ni bɛ n'anim bɔ ɔbɔ paa, but ɔmo kɔfa David Beckham by because of say na as at that time ope player na publicity na ne publicity wɔ so paa na David Beckham. Eti ɔmo kɔfa David Beckham by sika ɔmo de tɔɔ no from Manchester United by no, within a day ne player ne jersey sales nko ayɛ dɛ ɛte ka no. Eti for footballing reasons, for sporting reasons na ɔmo kɔfa no, not for footballing reason. Eti Kɔtɔkɔ ne Hearts no, ɛtɔ da a ɔbɛtumi asan ne player bi not for footballing reasons but for sporting reasons. Player bi wa ɛkɔfa no for sporting reasons o, nyɛ for footballing reasons. Ɔba a, obetumi aboa wo ama ɛyɛ o publicity na akɔ soro, but ene kura no, Ghana Premier League minim player akɔfa ne ba a ebetumi ama wo sporting and footballing reasons. Charles Taylor ɛba Kɔtɔkɔ no, Kofi, na ɛnneɛma mmienu, football and sporting reasons. Kofi, Kɔtɔkɔ Charles Taylor, Charles Taylor bɛdu Kumase a verdict ne ba abɔnten a Kɔtɔkɔ register no sɛ Initially 850 meboa, ɛna Hearts san gye sɛ 250 sa sɛ 450 saa bɛka ho sɛ sɛn. Nti now check a, mbɛgye now check a, na around 1.2 billion. 1.2 b. Ti Hearts abɛgye 25 250 kan because at that time yɛ clear no, Kɔtɔkɔ hia player, nti ɛsɛ otua ma Hearts na adeɛ wowie a, protest bi a na ne Hearts ayɛ dɛ akɔ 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 ka. Kofi, Hearts ɔmo awie Charles Taylor. Charles Taylor bɛtumi abɔ bɔ ama Kɔtɔkɔ no na Kɔtɔkɔ next game yɛ against Accra Great Olympics. Kofi, wonim sɛ that game ne te ka no ɛhɔ ana? Kofi, Sylvester kaa sɛ sisi a the player no yɛde n'aba awie o, monhwɛ kaa yɛabɔ, eti yɛsrɛ mo, mommra stadium ne yɛntumi nyɛ dɛn ɛnte Charles Taylor ka no. Kofi, sɛ nka wankasa koraa na ɔmo bɛba because obi a bɛhwɛ Charles Taylor a wɔhyɛ Kɔtɔkɔ jersey bɔ Kɔtɔkɔ game. Nkofi, that game no nko ano ɛte Charles Taylor ka nya nfasoɔ san gu akyire, just one game o. Nkofi, hɛ tete hɛ 2003, 1.2 billion stadium na ne kora this year menyɛ sure sɛ obi kora recording 1.2 billion. Kofi, hwɛ saa time no, 2003, na ɛnyɛ Kɔtɔkɔ Hearts o, ɛyɛ Kɔtɔkɔ Olympics o. Kofi, Kɔtɔkɔ Olympics deɛ sɛ ɛnyɛ game a ebetumi a ba. Kofi, Kɔtɔkɔ Olympics na ate Charles Taylor ka. Eti hwɛ nneɛma ɔde ama ɔmo, footballing reason and sporting reason ɔde aba sɛ saa time. Kofi, na nka Kɔtɔkɔ ɔmo yɛ obi a na nka ɛba football market na ɔmo adwene wɔ abe abe a ɛwɔ soro a, and at that time na saa nneɛma ne nnɔɔso sɛ yɛ tɔn replica yɛ ese because na yɛn clubs ne ntumi nya that partnerships na ɔmo ntumi yɛ jersey ne de blɔ ɔmo tí ɔmo kɔ yɛ ɔmo jerseys bɛyɛ five ɔmo de bɔ season na ɛno ano no. Sɛ nka saa time ka Kɔtɔkɔ yɛ Charles Taylor replica, Kofi, ebi anka replica no nso nko abɛtumi ate Charles Taylor ka. Well, no, ɔyɛ the darling boy of Ghana football. Na Charles Taylor nim bɔɔl ne bɔ aboro so ti na Ghana ni bi anim no, Charles Taylor, obi anim Charles Taylor. Charles Taylor firi Hearts aba Kɔtɔkɔ, hɛn Kɔtɔkɔ atumi afa Charles Taylor. Yɛ kɔhwɛ sɛ yampa a, eti Hearts foɔ na akɔ supporters kɔ ano na ɔm asɛ ɔmo nte aseɛ. Obi yɛ kɔhwɛ sɛ eti yampa sɛ akɔ ana atumi aba abɛbɔ Kɔtɔkɔ no. But enegovi player bɛn na ɛwɔ Hearts a Kɔtɔkɔ kɔfa no ebetumi ama yɛn that euphoria no? Player bɛn? For now de, obi ɛne ho saa. Player bɛn na ɛwɔ Kɔtɔkɔ asɛ Hearts kɔfa no ebetumi ama yɛn saa nɔɔma no? Nyinaa yɛ normal na. Normal average players naa na egu hɔ, average players naa na egu hɔ. Eti ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ den publicity ne de, Kofi, unless ɛ clubs ne sesa na FA no nso sesa wɔsɛ FA no publicity wɔ fam. Kofi, ka Ghana baabi a yaba abɛduru, ka FA no kɔma create Ghana Football Association ɛyɛ radio stations and TV stations e promo Ghana League na Kofi nkɛnkyɛn na Kofi, to open a TV station and radio station ɛsɛn a ɛnti ɛso kyɛn FA foɔ no. Ɔmo adwene wɔ hɔ saa. GPL. League na nfɔ. GPL TV wɔn sɛ yɛwɔ EPL TV a ɔ ɛ ɛ wɔn sɛ English ɔmo wɔ EPL Na TV o. Sport TV kuro na ɔno yɛ individual wei no kura no. Ɔno koraa no betting company kɔ wabie TV station, abie radio station. Kofi, ka Ghana Football Association abie ɛyɛ EPL TV, EPL radio, and that radio no ɛyɛ mainly for Ghana ɛyɛ Premier League. Premier League ɛne Ghana issues nko ara, sports issues nko ara. Sɛ yɛwɔ GPL ɛyɛ TV akofi akadeɛ bɔɔl league weekends na ebɔ wie yɛ no, nka astart astart eyi show matches ne saa a mo a mo bɛtumi kora mpo atɔ right no ayi baako fi saa adwene wei ni ɔmo tirim. Ɔmɛnya viewers papa. Kɔmɛnya saa adwene ni ɔmo tirim o. Mpanyinfoɔ na ɔmpɛ local ɛyɛ stories ne ho nkɔ ne ba no kɔm ɛno ara na ɔmbɛhwɛ. Wɔn sɛ woyɛ a, afei de amanfoɔ bɛ start anya interest ɛwɔ mu o, yɛn kɔ GP EPL TV. And through that no so bɛ secure sponsorship. Big, ah, big time koraa de ama o, big time de ama o. Yɛn kɔ GPL TV o, Kɔtɔkɔ game bɛbɔ GPL TV, nti wofa right ne ma obi a wɔn na ayɛ so ɛyi owner, woyɛ player interview, press conference. Kofi, mo stream ne live wɔ hɔ, mo yɛ interview, mo yɛ documentary about Ghanaian players. Kofi, wonim sɛ premier, wonim sɛ foreign teams sɛ ɔmo to player biara, ɔmo kɔ ne hometown kɔ yɛ documentary na ɔmo show ɔmo channel in YouTube. Wɔn sɛ class mo na wɔ YouTube na ɔmo show, ɔmo kɔ yɛ documentary baabi a player ni kɔ school, baabi a ɔyɛɛyɛ, baabi a ɔte, baabi ɔmo kɔ yɛ that documentary. Nti Kofi, eti nka Ghana Premier League yi aka wowɔ TV station a wabie, Ghana Football Association abie TV station a, Kofi, yɛntumi ɛnyɛ documentary about players no ka league ne best player football bi a n'asɛ yɛ fɛfɔ ne ni bi. Hwɛ, FA Cup ɛbɛba so yi, ɛyɛ MTN foɔ na na atam ato Atam ɔmo ato nso na ɔmo sɛ yɛ FA biribiara foɔ na ɛyɛ publicity. Ɛyɛ MTN foɔ MTN foɔ na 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 ɛyɛ atam ɔmo ato so adeɛ. ɔmo yɛ biribiara. Sɛ ɔmo na The di ɔmo rest. ɔmo na di ɔmo sika akɔ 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 Nsɛ akɔ dabi. akɔ hyɛ mu. Sɛ wobɛtumi wobɛgye advert, because the more na nipa hwɛ no, wobɛtumi agye advert agu so ayɛ yi. Ɛyɛ TV stations wɔ ɔmo de akɔ, ɔmo ayɛ movies nko a. Movies nko a. Ɛno kɔhwɛ, ɛyɛ sponsorships ahodoɔ egu Egu saa yi so because of that movie ni movies ɛnɛ movie no, latest movie ɛtɔ mu akere na ɔmo Bɔɔl adɔ. sɛ bɔɔl no, Ghanafoɔ ni interest wɔ yɛdie no mu bie mu o. Dabi, sɛ Kofi, interest ne deɛ, wɔn na abɛma nipa nyɛ interest wɔ adeɛ nim. Sɛ ɔno nso ɔnyɛ ready sɛ dɛ ɔbɛyɛ. Na sɛ Kofi sɛ bɛwie no. Kofi, na sɛ radio station baako na edi kan baa Ghana baasɛ foforɔ ɔbɛ nyina, amanfo tie ɔmo. Oh yeah, obiara wɔn listen. Because sɛ woyɛ ɔnneɛma yi a, sɛ wobɛgye nti bi. Na ɛsɛ sometimes no, sɛ adeɛ no ɔmo mpɛ koraa na ɔde bɛ fɔ so. Wode bɛ fɔ so ɔmo. Ɔmo at least wobɛnya nkurɔfoɔ bi a ɔmo pɛ ne ɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ ɔmo pɛ dada. Saa. But asɛ fi hɔ nom nti wo introduce things like this no, ebi ebetumi aboa ma ɛkyi ɔmo ɛkyi attention. Ɔmo attention. Typical example, mefa wei nye example, meka Unity TV asɛm a mine abrɛ first no na yɛ movies nko a a na sɛ mɔɔ na ɛfa sɛ local movies, ɛna na ɔmo yiyiyi ɛwɔ ɔmo channels ne a whole lot, na Nigeria deɛ no ɛyera wɔ system mu ba. Ɔtena ase no, ɔyɛ n'adwene sɛ no latest Nollywood movie bi bia no ɔbɛyi. Ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛ otua ka o. Ɔyɛ yi bi, otua ka de ma ɛyɛ baabi a ɔdownload Ɔdownload. Efi ne no deɛ ɛka ka ho no na ɔhyɛ aseɛ no bisa ase na advert koraa na ɛho ɔden de ma no na ɛdi o, but ɛnɛ Sisi sɛ obi amanfoɔ te bi o. sisi ana sɛ ɔhwɛ ebia Unity TV a, ɔdɔ just imagine Amanfoɔ hwɛ egu so paa. bebree kwa. Because wobɛnya latest Nollywood movie Nollywood. ahwɛ. Bɛsi baabi a bɛfa bi a na ɛmaa no ɔkɔ stores ahodoɔ ɛne kyɛsɛ amanfoɔ mo wɔ adwuma offices ahodoɔ Ɛno na ara na ɔmo Unity hwɛ. Unity, Unity. Latest one. Ɛnɛ me se all the big big ɛyi fo no nyinaa yɛ sɛ pharmaceutical ɛyɛ ɔmo a ɔmo yɛ nnuro ɛne deɛ Ɔmo ɛka ka nyinaa da nyinaa hɔ hwɛ. ɔmo switch ɛkɔ kogu because ɔyɛ ɛyɛ ɛyɛ ɛwɔ ampa abɔ ɔto aso yɛ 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 ɛnɛ ayɛ the results wate ɛde ama nti no. Gobi, yɛ fefoɔ no, ɔmo na ama saa nneɛma wei nyinaa yɛ de aba na sɛbi o, ɔmo use, ɔmo nyɛ ɔmo website yie na statistics nyɛ dɛ ɛnyɛ adwuma. One sɛ goalkeeper of the season, ɔmo de ama ɛyɛ Emmanuel Kobili of ɛyɛ Gold Stars. Yeah, Kobili. One sɛ adeɛ wei ɛde nkyinyu ahyɛw kakra aba baasa yi sɛ nka ɛfefoɔ no, ɔmo statistics yɛ adwuma a Na ɔmo ɔmo de show. Statistics between Kobili and ɛyɛ Benjamin Asare ɛbɛba aba aba abɛgu hɔ na ɔmo akyerɛ mu sɛ bi a one sɛ goalkeeper before sɛ ebe choose as a goalkeeper of the season na na o clean sheet na ɔmo de check it. It's not about performance on the field o, ɛyɛ o clean sheet. Sɛ wo keep a lot of clean sheet a, automatically una yɛ keeper of the season. Ɛyɛ nkɔba se ahyɛ obi dodoɔ kyɛn ɔno yɛ de akɔ mɔ ti statistics ne yɛ adwuma. Player wei wayɛ wa wa wama pass sei, player wei wayɛ assist sei baako fi menya. Yɛn ni saa adeɛ no wɔ yɛn league ni mu o. Yɛn ni statisticians a, Kofi, ɔmo bɛ upload wɔ FA foɔ site hɔnom week wei adeɛ ɔmo timi yɛ ayɛ goals, because ɛno sɛ ɛyɛ easy wɔ goals no ɛnɛ yɛ a mɛtumi akɔ check ama mi ama keka ma adeɛ abɔ mu ahu. But sɛ ebi a player wei wayɛ assist sei, player wei wabɔ ɔbɔ ha, wabɔ minute sei, but saa nneɛma no nyinaa no ebi ni yɛn league ni nneɛma ɛyɛ foreign leagues no. Most of nsɛmtwerɛfoɔ ani gye ho paa no, ɛ ɛ ɛka ho nsɛm paa sɛ wopɛ biribi a ɔmmene o, wonya ɛkiriki yɛ na na ɔmo na afei aba na ɔmo apɛ employers A ɔmo yɛ saa adeɛ nsɛntwerɛfoɔ no. a ɔmo de Ɔmo statisticians, statistician historians a sa ɔmo no na ekeep saa nneɛma no ekeep saa nyinaa, adeɛ a no ɔmo de tua ma ɔmo ka. ɔmo tua ɔmo ka So nti de Sɛ ɛnyɛ bia free. no ɛwɔ sɛ stories Meka sɛ nipa yɛ de ɛwɔ sɛ stars ɛba. Yɛ sɛ wo monitor Arsenal. Oh yeah, wo nko Arsenal adeɛ defense de check hɔ kyɛ wo nko nko ama ama yɛ. Seesei Kofi, na wonim sɛ wokɔ Europe a, statisticians na ɔmo na ɛkyerɛ sɛ defender wei koraa no, wogyaa wo nan wei ma na ɔde ne nan bɛka ɔnso ɔmo na ɛkɔfa bɔɔl no. Akoa wei, wogyaa wo nan wɔ akyire a, ɔbɛbɔ mu. Rudiger, wogyaa nan baako wɔ akyire ma na ɔbɛbɔ mu penalty. Defender wei, woyɛ ne sɛ ɔbɛyɛ sei. Wow, and teams ne nso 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 ɔmo de a ɔmo nso de check saa nneɛma no nyinaa. Obi ne Ghanaian premier teams no, ɔmo nim minute kora mpo ɔmo players ni bi kora mpo abɔ. Ɔmo ni minute ɔmo players ni bi abɔ o. Oh yeah. Ɔmo ni minute ɔmo players ni bi abɔ. No ansɛ nenam mu saa o. Ɔmo nenam mu saa. Banka football sɛ nka Kofi ayɛ advance nti nka nneɛma wei nka yɛ easy. Sɛ na ka ɛyi koraa no, mekae sɛ na nka Papa yi wɔ yi a ɔkɔɔ yi ne Amponsah sɛ na ɔde ɔkɔfa adeɛ na ɛba akɔtɔkɔ, is it view or what? Ɔkɔfa a ɛyɛ view a na ɛma ɔmo statistics about their players, which are wɔn sɛ Kofi Ghana n'ankasa no, obi yɛ adeɛ yɛ a, yɛn nyinaa bɛkɔ akɔtan no. Wate aseɛ? Yɛn nyinaa bɛtan no because asɛ ɔde exceptional thing na aba. Yɛpɛ sɛ ɛwɔ old fashion na mu because adeɛ a Nana Yampɔnsa de ba Ghana football mu, I know sɛ nipa biara no ɔwɔ ne bad and ne good side, but yɛn pick the bad side ne yɛn forget the yɛn pick the good side ne yɛn forget the bad side. Kofi, Nana Yampɔnsa na ɔde the modern trend of football na na ɛba Ghana football mu sɛ club bi ɛsɛ wotumi generate internal fans ɛde yɛ team no, ɛsɛ players no yɛ ɔmo se wɔn nso ɔna ɛde saa ɛyɛ players ɛsɛ ɛto ɔmo akatua mu ne yɛ gya signing on fee, because when you go to Europe, yɛn ma player signing on fee. Team ne negotiate na team ne gye ne sika a, yɛn ma player ɔbɛgye signing on fee yɛ player a ɔba as a free agent. Ɔno na etimi ka sɛ, "Okay, mo ma mi sei na mo ma mi sei, mo nye pay ne sei ma." But player yɛbɛtɔw deɛ, yɛn ma o signing on fee, yɛ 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 yɛde pagya wo pay, wo salary mu a ne yɛ dɛ ɛma ne kɔ soro. And Kofi, I think say ne most of the clubs na yɛ adeɛ a wɔn yɛ saa adeɛ no, wɔn ma players ne signing on fee bi mu. Ɛmi hu ne sɛ ɛyɛ the best thing a wobɛtumi ɛde ayɛ de aboa ɛyi players no. Wɔn ne players yi bi Kɔtɔkɔ ne Hearts, Kofi, sɛ ebi gye 7,000, ebi gye 8,000, ebi gye 9,000, ebi gye 10,000 nyinaa wɔ Ghana ha no say all because of someone's initiative ɛna ɛde Ghana football na abedu. So view no ɔde baayɛ no sɛ nka efifoɔ no yɛ serious a, but because of banter between ɔmo ne Nana Yaw, ɔmo gyaa ne sa. Ka efe no yɛ serious a, kɔn bɛ adopt de ama all the clubs, but nka ɛbɛma yɛn statistics no easy o. Kɔn bɛ pick de ama clubs, but because Nana Yaw ɛyɛ yɛn enemy nti yɛn ntumi ne yɛn enemy nyɛ adwuma ɔn nti na ideas no yɛn fa because yɛ kɔfɛ bɛka sɛ, "Hey, akɔrɔ idea no mu akɔ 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 akɔfa." Dabi, we have to fight Nana Yaw. Nti yɛfifoɔ no kɔhyɛ Dr Kwame Kyei akyi na Dr Kwame Kyei fighting Nana Yaw na ɔno akɔfa ne sɛ ɔmɛyɛ adwuma nfa ma Asante Kɔtɔkɔ no. Dr Kwame Kyei fighting naa ɛna Kofi bɛɛ bɛ ɛ ne 3 years contract so yɛ ɛna ɔgya team hɔ kɔɔyɛ. Yɛn nunu ama na ɔkɔɔyɛ a, board nso egu no. But ne sɛ Kɔtɔkɔ supporters no so wɔn bɛtena ase paa recalling Nana Yaw time, how ana Kɔtɔkɔ teɛ ɛne nne yi a, wɔn bɛka sɛ na Nana Yaw yɛ adwuma paa. Kofi, ene sika ne firi Manhyia na ɛbɔ o. Kɔtɔkɔ ni one sponsorship deal bi a o, Hisense na ɛbɔ ɔmo anim ne nko ara o. Ɛno nso wɔn sɛ Nana Yaw na ɛde baa yi o, Hisense ne nko ara. Kofi, Kɔtɔkɔ ni sponsorship deal biara ɛde sika ɛbrɛ Asante Kɔtɔkɔ. Eti de bi a sika ne firi Manhyia na ɔmo de aba. Na Kofi, sɛ ɔmo ne club sɛ yabɛyɛ n'ate club ne de ah. Ne bɛyɛ den. Ba saa sika, Kofi, sɛ ebi anka Kɔtɔkɔ ne timi generate internal fund ɛna saa sika no ɔmo de yɛ player salaries, ɛde yɛ operational cost, ɛna sika yɛ ankɔpin so ɔde bɛyi sɛ nkɔm de yɛ Adako Jachie project na Kofi ankɔmu nwie debi abɛte Kɔtɔkɔ supporter ɛsɛ Kɔtɔkɔ si stadium ba. Kofi, team ne ntumi generate sika a wobɛtumi de ayɛ saa adeɛ no. Dabi, sika bi ɛma. Sika bi ama nti ade obi na ɛkɔfa ne sika de ba bɛyɛ saa adeɛ no. Ɛba saa no a, debi a club no ɔwura ne na at a loss. Ti debi a meka sɛ FFP ba African football mu, Agofi, Kɔtɔkɔ ne Hearts ne clubs na ɔmo bɛ blue wɔn financial fair play. Sɛ ɛba African football mu a, ɔn debi ɛbɛkye Kɔtɔkɔ ne Hearts ɔ financial fair play no. FIFA no obi ɔnka sɛ financial fair play no ntumi ntɔ player $1 billion o, trillion koraa bɛtumi atɔ baa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ club na ɛtumi generate sika. Ti sɛ club no wa generate sika 1 trillion na ɔtɔ player $1 billion a, ɔnfa ho sɛ sika na club na na generate ɛna wɔ spend it, but ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfɛ sika bi firi baabi de aba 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 abɛhyɛ mu because ɔhun sɛ the emergence of the Saudi Arabia. Saudi Arabia fo no, ɔnyɛ careful a, ɔmbɛba ba abɛ ɔmbɛba abɛgu the big clubs no. Ɔn bɛ ɔma dodo yɛ ndan a ɔntɔn ɔn big big clubs no, traditional clubs na ɔmo ntɔn da. Tí ɛba saa na the Saudi Arabia fo no ɔmbɛba ba abɛsɛ European football no. Eti ka ene ohwɛ PSG, Agofi, anka Champions League nkɔmɔ agye dedaada o, not FFP a nkɔmɔ agye o. Even kora ne mu akora hwɛ kwan fa so a ɔmo yɛ alo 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 contract bi, ɔmo se ɔmo de sika wei for ɛyɛ sponsorship aba abɛ sponsor PSG a ɔmo de nya sɛ sika de tua ɛde final ɛfa finalize nneɛma deal no from ɛyɛ Barcelona. Eti ene clubs na ɔmo Europe no, Kofi, obi a ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ internally obetumi agenerate fund. So ɔhwɛ ɛyɛ Newcastle, Kofi, ɔmo a ɔmo aba abɛsɔ Newcastle, Kofi, ɔmo wɔ sika paa o. Hwɛ, ɔmo na anaza ayɛ ɔmo de ahwɛ sika ɔmo sɛ no wɔ hɔ. Kofi, saa sika wei nkɔm de ba Europe a, wonim players a nkɔm bɛtɔ ɔmo. But because sɛ Newcastle no, wontumi kɔtɛm sɛ sika no nfa ma mɛtɔ players ma Newcastle. Ɛyɛ sɛ Newcastle na ɛtumi generate ɛyɛ internally na sɛ sika no de ayɛ dɛ wode akɔ akɔtoto players no. Nti Newcastle ayɛ sɛ woyɛ ana wonya sponsorship na wonya sika kakra na ade akɔtɔ. Woyɛ ana wonya those times Abramovich mba yɛ ana ɔmo tam ɔmo bɔtɔm sika na ɔmo de akɔtɔ players, ɔmo fa wei na ɔmo de akɔ sɛ Kofi, ɛno atwam in Europe o. Ɛno ti na team biara in Europe ɛpɛ sɛ ɔbɔ Champions League, because ɔbɔ Champions League a, Kofi, wotumi balance wo books ne well. Wɔn sɛ ɔbɔ a, sika ba tí wobɛtɔn players ni bi ne sika ni bi aba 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 abɛka ho na sika no aba abɛyɛ bebree bi hɔ. Wobɛnya sponsorship deal, ɛyɛ match revenues, sisi ka ɛbɛba within the season, ɛne a whole lot, ɛyɛ replica sales ne souvenirs ne nyinaa no na ticket na biribi aba aba abɛka ho. Ɛno nti na ɛne clubs ne nyinaa no, Kofi, Champions League top four finish na ayɛ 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 wɔ no, because wotumi wura Champions League no mu a, woyɛ guaranteed of a certain ɛyɛ amount of money. Team ne na agenerate, wobɛtumi de akɔ akɔtɔ players. Wow, but woba yɛn yɛ part of the world, which is ɛyɛ Ghana hanom sei na team biara ni Ghana wobɛtumi aboast of ɛyɛ 100,000 sponsorship per month. Dabi. Team biara ni Ghana ha o, agofi obetumi aboast 100,000 sponsorship per month sɛ bɔsumi wei, bɔsumi bia no, yɛwɔ company wei a ɔma yɛ 100,000 sɛ yɛmfa mo team no ho bia. Kofi, team biara ni Ghana ha, team biara ni Ghana ha o. Team biara ni Ghana. Nansi Heartsfoɔ kɔfa a bɛyɛ 2 years ago, ɔmo kɔfa a ɛyɛ saa insurance company kura yɛ de sɛ, oh, insurance company. Ɔmo na ɔmo ɛkɔ baasi ɛɛ ɔmo tɔn baasi. Star Life. Star Life. Yes, ɔmo kɔfa Star Life by. Kofi, sɛ na ɔhwɛ Star Life deal no paa na yɛ one of the best deals a, Kofi, wobɛnya from insurance company. But the thing is, deal no a ɔmo yɛɛyɛ no na deal no ɛdɛ, but Hearts of Oak any member, any numbers na ɔmo apatronize deal no de ama ɔmo. Ɔn sɛ Star Life no, ɔno no nso ɔyɛ business ɛyɛ o oriented ɛyɛ company maba. Okay, Hearts of Oak, mo boast sɛ mo wɔ a lot of supporters wɔ Ghana ha. Okay, saa na ɛteɛ deɛ a, so mo supporters no so obiara subscribe to Star Life na this amount ba mo hɔ na bi nso aba yɛn nso ɛyɛ insurance company. Kofi, ɔmo anyɛ, ɔmo anyɛ o. Baasi no koraa no koraa no, ɔmo antumi ante ka no. Wow, but sponsorship nti no obi twa so. Kɔtɔkɔ fa, Kɔtɔkɔ fa ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ ID card, Kɔtɔkɔ card, ɔmo bɛyɛ yɛ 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 ɛnyɛ ne ɔba pa, ɔmo bɛyɛ yɛ mmiri bi atwam no wɔn sɛ nana yɛ ɔmo bɛyɛ ɔkɔtɔkɔ number ne sɛn, ɔkɔtɔkɔ number yɛ sɛn, ɔkɔtɔkɔ number yɛ sɛn. Yes, ɛnsaa de no na wo subscribe a, every month bi a ano na ɔmo te 5 cedi from your momo. Wo subscribe 5 cedi, 10 cedi, 20, 50, ɛna na ɔmo tete tete baako fi saa deɛ no sɛ ɔbɛyɛ na sɛ supporter no always bi ɔbɛkɔ so aload ne wallet ame ate na ɛkyerɛ sɛ wɔn ho sɛ biribi papa bi kɔ so wɔ club. Yes, wate ase. Na wɔn no emotional na ɔde agye n'ani a ɔde awewe ne nneɛma no akɔ akɔda. Eti sɛ nka Kɔtɔkɔ dɛbi ɔmo boast of sɛ o yɛwɔ 8 million, saa asɛm Herbert kan no 2000, but still Kɔtɔkɔ gu so de yɛ ɛde ɛka ɔmo asɛm kase nke ne Ghana population akɔ so no sɛ yɛ over 30 million. And how akɔtɔkɔ ɛ numbers ne teɛ no, sɛ nka Kɔtɔkɔ tumi maintain ne numbers, akofi kame ha mani, nka Kɔtɔkɔ betumi awɔ bɛɛ 14 to 15 million supporters in Ghana, 14 to 15 million supporters in Ghana. Obi Hearts bɔ wi akɔtɔkɔ support no mu 2000 time a na ɔmo gye Champions League no, ɛna ɔmo tumi twe supporters ne bi yɛ dɛ ɛbɛka ho. Kɔtɔkɔ wɔ a lot of supporters. Nti Kofi, yɛn fa sɛ Kɔtɔkɔ wɔ just 2 million supporters. Kofi, 2 million supporters a every year, every month bi wɔn bɛtua 1 cedi ɛde asupport Kɔtɔkɔ. Kofi, Kɔtɔkɔ 2 million supporters a every month bi wɔn tua 1 cedi de asupport Kɔtɔkɔ a, Kofi, bɔsɔm yɛ ɛsɛn? Ɛnyɛ 2 million Ghana cedis? Sɛ Kɔtɔkɔ 2 million supporters a, Kofi, ɔmo ayɛ willing sɛ every month bi wɔn bɛtua just 1 cedi, just 1 cedi. Sɛ ɔmo ɛnfa support Kɔtɔkɔ, Kofi, 1 cedi n'ani soro. Ah, Kofi, 1 cedi hwan ne ntumi ntua? Ɛnka ɛnyɛ 2 million, ɛnyɛ 2 million, ɛyɛ Ghana cedis, ɛyɛ sɛ ɛnyɛ 20 billion old currency. Tumi yɛ nneɛma bebree. Kofi, eti nka Kɔtɔkɔ naa bɛtumi afa ananse Kɔtɔkɔ no. Ebetumi ato players. Ebetumi sɛ bɔsumi bia ɔyɛ guaranteed of that 2 million, 20 billion no every month bia no, oyɛ guaranteed of that 20 billion no. And Kofi, deɛ na Kɔtɔkɔ bɛyɛ a eti ɔmo supporters, ɔmo nyinaa, ɔmo betumi enya mu 2 million a every month bia they will pay 1 cedi, just one. Kofi, 1 cedi deɛ, ah, madamfo bi ɔwɔ Akra, ɔsɛ o to nsuo 50 pesewas na wadwo nso 1 cedi. 250 pesewas na wakɔdwo nso 1 cedi. Nti Kofi, nka 1 cedi deɛ, wɔn sɛ obi tua 1 cedi anka ɛnyɛ ne ya. Yeah, ɛnyɛ ne ya. But Kofi, ɛyɛ nipa na ɛsɛ ɔstart saa adeɛ ne de saa adeɛ adwene ne hyɛ nipa tirim. Wɔn sɛ nipa wɔn nipa sɛ wɔyɛ adeɛ ama ato nipa tirim a, you need to convince the person ansa na ato ne tirim. Ma ne nte aseɛ sɛ, ah, sɛ ɛkɔ ɛka ehu bom ne yɛ si yɛbɛtumi anya se nse no kɔ yɛbɛtumi de ayɛ sɛ ɔmo hia project. Ebi a yɛtumi nya 2 million no every month bi a, Kɔtɔkɔ yɛn stadium ne yɛpɛ si esi ne yɛbɛtumi asi. Ɔkɔfi 2 million no, sɛ wo convert into dollars a, Kofi, yɛn dollars na aba fam. Eti 2 million no, o convert into dollars a, ɛyɛ around $200,000 every month biara, $200,000 every month biara. Nti sɛ Kɔtɔkɔ supporters ti mi mu akɔtɔkɔ $200,000 every month biara, Kofi, 5 months sɛ nyɛ $1 million. Eti sɛ ɔkɔ afi ne mu ne nyinaa, nkura bɛyɛ two point two two, nkura over $2 million. And Kofi, sɛ ɔkɔ over $2 million na sɛ Kɔtɔkɔ start project with that $2 million na ovi Kɔtɔkɔ so obesi stadium, ɔwɔ ntumi nsi within 5 years. Kɔtɔkɔ bɛtumi asi stadium. And Kofi, Kɔtɔkɔ supporter bi a wɔretie mi biara, sɛnea ɔmo pɛ Kɔtɔkɔ dɔ Kɔtɔkɔ no, sɛ yɛka sɛ ɔmo ntua 1 cedi nfa support Kɔtɔkɔ, Akofi, ɔmo bɛtua. But ɛyɛ obi na ɛsɛ ɔstart that initiative no, ɛyɛ obi na ɛsɛ ɔka biribi de kyerɛ ɔmo, ɛsɛ ɔmo sane ba down backgrounds. Obi, we have a lot of Kɔtɔkɔ supporters ɔmo Asante Akyema sei. Papaapa. Ɔmo dɔɔso, but ɔmo yi obi a ɔbɛba ba bɛ educate ɔmo wɔ saa nneɛma no ho. Ɛsɛ ɔbɛ educate nipa no ma ne ho nea nti ɛsɛ otua saa 1 cedi no. Na ɛnɛ kora, credit obi ato agu ne phone so, ofi ɛmono 20 cedis ti sɛ 1 cedi pɛ, 1 cedi nkora divide a, na yɛ sɛ ɛde bia kora no otua bɛyɛ 0.05 pesewas o. Ɛde bia o, ɛyɛ sika ketekete, ɛyɛ peanut a obi a ɔspend, obi a ɔwɔ Ghana bi agofi, 1 cedi nye sika ma no a month. Ah, a month. Obiara bɛtumi atua. Baako fi wɔn na elead that initiative no, wɔn na elead akɔ supporters no, akɔ convince ɔmo ama ɔmo ayɛ saa adeɛ no. Kɔtɔkɔ ne Hearts, Nkofi, ɔmo no ɛyɛ gold mine o, ɛyɛ gold mine kɛse o. But asɛ nkurɔfoɔ no ɔmo wɔ mu no, ɔmo nim gold ne mine ne ɔmo ntumi ntu gold ne yie, nti ama sample ne da hɔ saa sɛ yɛn nuanom kan sɛ, ah, layer na ɛfɛ, layer na ɛfɛ o. But Kofi, wɔn na ɛyɛ ama na ayɛ fɛ? Wɔn na ɛkɔ akoto adeɛ no? So you need ɛyɛ business oriented people to handle the team, the business aspect. Sɛnea yɛafa technical team sɛ ɔmo na ɛhwɛ zito mo hwɛ coaching side yi a, ɔmo na ɛhwɛ players, ɛyɛ recruitment. Kwesi Apia, ɔmo yɛ technical director, ɔmo director the technical aspect of the team no. You need business oriented people ɔmo nso bɛ ɛbɛ direct the business aspect of the club. Manchester United, wọn sɛ yɛwie league no, ɔbɔ ɔwie league no, ɔsɛ ɔkwan China. Asia. Okɔ Asia. Wɔfi ɛnyɛ sɛ United na ho na atɛ naa na wakɔ ɔkɔ sɛ yɛwie season ɛsɛ o breaking the players ɛma ɔmo kɔ rest no, wa fly players no from Europe to Asia. Kofi, journey ne wa pound, ɛyɛ business na bia na ɔmo kɔ hɔ akɔ akɔyɛ no. Ɔmpɛ sɛ ɔmo fan base in Asia ne kɔ so more because ɔmo replicas no Asia, ɔmo tɔ panty, ɛsɛ ɔmo kɔkɔ yɛ hɔ yie. Etu ɔmo wɔ business oriented people, ɔmo manage ɔmo business aspect ne de ma ɔmo adi. Ti na Kofi yɛ United mmɔden bɔ yɛ tie wɔn anka ɛyɛ Africa anka team na gu. But still, Kofi, wopɛ teams a ɔmo nya sika paa ɛwɔ souvenirs, ɛwɔ sponsorship mu a, ɛyɛ Manchester United because of their supporters. Supporters. Ɔmo a lot of supporters, eti bibi a do wɔn bɛbɔ United bi abɛnya do on the field no, ɔmo nkɔ yie, but supporters ne de, Kofi, ɔmo patronize nneɛma amanfoɔ ɛ ɛ ɛ nneɛma a ɔmo bɛtaa ɔmo akyi, ɔmo patronize. Eti wei yɛ nneɛma a yɛn Kɔtɔkɔ ne yɛn Hearts, not Kɔtɔkɔ and Hearts, yɛn clubs ne nyinaa, Kofi, ɛsɛ ɔmo mo ɔmo ani kɔ ho. Ɛfɛ ne deɛ, Kofi, wakɔyɛ te sɛ ɛgya a wawo ne ba a wahwɛ o sukuu a mo awie a wadu time ɛsɛ ɔyɛ adwuma. Agya ntam sika mmla wo sɛ gye fa kɔtɔ credit. Ebia wote fie aduane ne ɛno a wobɛnya bi adi. Sɛ yɛbɛma sika ato wo bɔtɔ mu nnya biem. Enti ɛsɛ sɛ woa na apue na akɔ street no so kɔpɛ adwuma, kɔpɛ sika de yɛ dɛn, de gu wo bɔtɔ mu na woa spend wo sika. Enti kɔtɔkɔ ne house no, agya no ne Ghana Football Association no, ɔntam sika mfa mbrɛ mo. Ɛsɛ sɛ mo ara na mo monante kɔ street no so na mokɔ mokɔpɛ mo sika. Deɛn na mobɛyɛ a mobɛtumi anya sika? You need a, Kofi, ɛnɛ boys yi awiewie university tete fie o. Ɛnɛ boys yi awiewie university tete fie, ebia ebia yɛ business administration ɔmo bɛtumi amanage Kɔtɔkɔ business aspect no, but ɔmo tete hɔ, yɛmfa obiara. Nipa tere pɛ na ɛno ane Kɔtɔkɔ anaa ayɛ tu. Ɛgye de sɛ sɛ ɛɛ sɛ Nana ne Kwasi ne. Why? Ayɛ tu sɛ ogum kɔ. Nti ayɛ tu sɛ wei atake over, ɔno no ɔnka saa appointment no ho. Ɔyɛ ne coach. Ɔyɛ ne coach na yi nti ayɛ tu. Nkɔtɔkɔ so kyɛn sɛ nipa tu na ɛbɛ manage. Bebree Kɔtɔkɔ koraa de sɛ ehia team. Ehia team. Ɛno koraa hia bɛ 11 players a wɔn de wɔn wɔ akyiri technically ɛne administration. Administration. Wɔn yɛ adwuma yɛ adwuma nti paa o. Sɛ yɛ brand ne so sɛ deɛ ehu yi o. Kofi, ɛso ɛso ɛso. Wɔn mmoa Kɔtɔkɔ ne House no dodo, wɔn mmoa no dodo. Ɛso. Baa na ɛsi fi kɛseɛ mu tie ntumi nkaba ɛmoa. Ɛmoa. Kɔtɔkɔ no sunsum nyinaa edwane. And House sunsum nyinaa edwane. In the next 10 years, ah, Kɔtɔkɔ ne House angye league a, Kofi, ɔmo ɛno bɛba ano fam no ɔmo mɔ gya no adum. Ɔmo bɛba fam mɔ. Ɔmo gya adum because nneɛma yɛ sɛ mo yɛ na Kɔtɔkɔ no sunsum no sɔre koraa mo nyɛ. Wahu. Spiritually, nneɛma bi wɔ sɛ mo yɛ, physically, nneɛma bi yɛ sɛ mo mo yɛ yɛ nneɛma bebree. Na su Kɔtɔkɔ no supporter no koraa tɛ first no. Ɔkɔ Africa, yɛ nim Medeama. Yɛnim. Yɛ yɛnim yɛn ho Medeama. Ɛnim ɛnim Dreams. Sese sese Ɛkyɛn. Gold Stars bɛsen akɔ. Ɛbɛkɔ. Wow, and Kɔtɔkɔ ne Hearts, they are failing Ghanaian football. Ɔmo failing yɛn o, totally o. And Kofi, Ɛyà o. Adeɛ wei sɛ yɛahwɛ anya a, yɛbɛka ne saa. Ɛnɛ wote susu biribi nka, wote kɔ abibire nka, wote ɛyɛ Juapɔn Juantes, wote ɔmo nka Akotes team a na mepɛ n'asɛm paa yɛ Tema Gapuha na ɔmo di ne yɛ me de tu Gapuha. Okae Power FC? Ɛyi Koforidua Power FC, ɔmo no wohyɛ ɔmo a, mo hu sɛ mo no mo hɔ line ne nyinaa yɛbɛdum no, mo nka ho light, mo nka. Wohyɛ Power FC a, na ɛ ɛ ɛ ɛyɛ Electricity Company of Ghana fo team. Ɔmo sɛ wohyɛ na ahu sɛ mo no saa zone wɔ deɛ, ɛnɛ mo bɛda sum, mo bɛdum mo light. Power FC ofi Suhum as bees, okae Suhum as bees? Asinfo su Soccer Missionaries, Kumu Apem Stars ɛwɔ Asante Mampɔn, Kofi, Cornerstones, ɛnɛ King Faisal koraa yɛhwɛ no a yɛnhu no. Ashanti Gold yɛhwɛ no a yɛnhu no. Kofi, Tano Bɔfo Akwa bie na these are traditional Ghanaian club. Ah, wɔn sɛ wote sɛ ka FA Cup yi, Kɔtɔkɔ bie a, Kofi, wonim sɛ nka yɛ top game paa. Kɔtɔkɔ bie a na Kɔtɔkɔ Bɔfo Akwa top game paa o. But hwɛ team a ɔmo ne ne bɔ, team ne din de sɛ Golden Kick ebi yɛ Kɔtɔkɔ ne ɔkɔ koraa. Ɔkɔtɔ ɔ wa wa sa abɔ team baako din Ɔkɔ United. Kofi, kɔ mpae so Brighton Park, ɔmo aso ɔden wɔ hɔ o, ɔmo bɛhyɛ wɔ o na wonim players a na Ɔkɔ United wɔ. But nne no yɛn clubs no, yɛn traditional clubs na Kofi na ɔmo ma Ghana fo ani gye no asɛ ɔmo nyinaa tetaa ma ɛnɛ. Hwɛ teams a ɔmo bɔ Ghana Premier League: Vision FC, Dreams FC, Dreams FC, Karela, Karela, Accra Lions, Legon City. Kofi, listen to these teams like ɛnyɛ ɛntwe hwee ma o. to the community. Dabi. Dabi, dabi. Obiara nim ɔmo. Ɛntwe hwee ma. Ɔmo ni dɔm Dabi, ni dabi, base dabi. Ɔmo ni base biara. Ɔmo ni base, they don't have base. One consider community. Community na, yeah. Ɔbɛsa kɔ relegation. Ɔbɛkɔ Ah, relegation. ɔbɛsa kɔ relegation. Ah. Ɔbɛsa kɔ sisi a. Na Kofi, Ɔkɔ United, ebi a wuyi Kɔtɔkɔ ne Hearts firi hɔ a, the next team a supporters pɔn Ɔkɔ United, because the name of Ɔkɔ, the name Ɔkɔ no, obi a ɔno yɛ kɔni bɛ biara ayɛ ana. Sunday sɛ mitie commentary a, Bonze Evans ɛna kɔw no yɛahyɛ se ɔn sɛ ɔkɔ ni nti kɔw mogya naa nti always bi anɔpɛ sɛ ohun neɛ kɔwfoɔ no yɛ dɛ ɛyɛ sɛdeɛ nkɔkɔɔfoɔ no yɛ fo. Bonze o kɔw ayɛ se o ɛnɛ kɔw kɔw Division One kɔw ɛhyɛ se kɔw akɔbɔ se and kɔw wɔ a lot of supporters, and these are clubs a, Kofi, because of politics within the club nti ndɛ baabi a team no wɔ kwan a, Kofi, Ɔkɔw fa so kɔɔ second division a ɛnɛ ɔmo ayɛ ɔmo aba first division a, Kofi, wodwene ho a wɔnte aseɛ. Ɛya ɛyɛ obi mistake kɛkɛ o a wonim sɛ adeɛ no, wonim sɛ adeɛ no a woyɛ no ɛde team no bɛkɔ akyire, yɛbɛte team no points, ɛnso still wɔ sɛ mɛyɛ amea te team no points. Wodi coach ka, coach de wakɔ ɛyɛ FA, ɔde kɔdu FA, FA ne sɛ Wama mo days, mo antua sika no a, yɛbɛte mo points. Mo atena ase ame ate mo points, afei no mo akɔ Division Two. Ɛnɛ na ɔkɔ aba Division One. I think sɛ Division One sɛ na ɔkɔ performance no na ɛyɛ a ɔmo timi place third or fourth. Ah, next season ɛyɛ ɔmo target ne sɛ ɔmo bɛtumi aba Ghana Premier League. Nti Kofi, yɛn clubs no sɛ yɛn ɔmo antoto ɔmo nneɛma yi a, ɛbɛyɛ kakra no yɛduru amanfo nso a na yɛbɛka yɛ anom wɔn sɛ ne yɛ bɔ Ɔkɔ United, bɔ Suhum Bees, bɔ kɔ abibiri mu. Sɛnea ɛbɛ wekura no, sɛnea yɛka yi, ɛwɔ sɛ nkɛ kɔ back na ɛkɔ yɛ nhyɛ sɛ ansa na bɛbɔ Ghana Premier League no, ɛwɔ sɛ oyusu ɛyɛ community wɔ attach kan, because club biara ɛwɔ community ɛde ofi mu so. Wate ase? Ɛnɛ Bibiani Gold Stars ɛbɛkɔ Africa yi, afei na amanfo bɛ gɔgɔ Bibiani o. Bibiani sɛ Bibiani Gold Stars ɔmba bɛ Bibiani Gold Stars yɛ, ɛyɛ sɛ oyusu town, ɛyɛ sɛ oyusu town ni din. Ɛnka ɛbɛboa ma community ne feel sɛ yes, ɔmo yɛ part of ɛyɛ club, nti ɛkɔduru sɛ ɛyi bi mu a. Ɛno ne adeɛ a German wɔn sɛ opɛ the most watched league a ɛnyɛ TV so sɛ nipa ɛkɔ stadium akɔhwɛ paa, ɛyɛ Bundesliga, because of sɛ ɔmo community ni din na ɛdeda ɛyɛ teams ne so. Community ni din na ɛdeda teams ne so, nti because community no edin na ɛda so a, akwadaa bi a yawo no wɔ community, obi ahu ni sɛ this is our team, yɛ team ni yie, eti yɛ team wei deɛ, ɛno a na yɛ support. Before sɛ akwadaa a yawo no community obɛfiri community akɔ support team foforɔ no, ɛbɛyɛ den. Alex kɔ UK, wɔn sɛ ɔsɛ ɔte Bournemouth, ɔte Bournemouth, obi a na ɔyɛ Manchester United supporter kɛseɛ paa no, but because okodu UK, baabi ɔte no, Bournemouth wɔ hɔ a otimi kɔhwɛ Bournemouth game at any time bia, asɛ ɔbɛ abɛnya dɔ de ama Bournemouth kyɛn Manchester United, because the community ɔ Bournemouth hɔ na ɔte no, ɛhɔ na Bournemouth team ne wɔ, nti waba abɛnya dɔ de ama. Nti ɛyɛ sɛ saa naming ne deɛ, ɔmo hwɛ yɛ ne yie, ɛbɛboa. Na kɔyɛ Accra Lions ne Legon Cities ne saa nɔɔma nɔɔma, Legon no, Legon Cities deɛ, yɛde bɔ Ghana Premier League. Maame, nkɔ dwa so mmra na afei yɛntoa so kakra. Tumi yɛ no sharp sharp wei na akora wei no. Okay, kɔ yi. Nti Togbe Kidnapo Herbal and Spiritual Center abusuafoɔ, yɛnhyɛ no nso na yɛnkɔ na ɔhaw bi ɛda so no, ɔno nso mmoa na nneɛma ntumi nyɛ kama ɛmfama. Nti wodeɛ no sɛ sika fa mu ɛna kyɛ sɛ ɛho ayɛ den ɛde ama wobɔ mmɔden ɛkɔ no ma wobɛtumi nso aboa wo. Wodeɛ ɛyɛ awoɔ ɛna wopɛ na ɛho ayɛ deɛ ne nyina no, Togbe Kidnapo Herbal and Spiritual Center ɛbɛtumi nso aboa wo. Awareɛ mu nsɛnsɛm ne nyina no, fa kɔɛ na ɔntumi nso ɛmoa. Wodeɛ spiritual attacks, adwuma na wopɛ a wontumi anya bi, wodeɛ daeɛso ebi nkɔ yie nso ɛma wo, akwantuo mu nsɛnsɛm, promise and fail ne nyina no, fa kɔ Togbe Kidnapo Herbal and Spiritual Center. Ɔbɛtumi nso aboa yie paa ama nneɛma ɛtumi nso ayɛ kamakama ɛde ama. Asante Akyemakye deɛ, ɛhɔ ɛna wobɛhu Togbe Kidnapo ɛyɛ Herbal and Spiritual Center. Wodeɛ ne sɛ wobɛfrɛ ɛwɔ 0242 284 049, 0242 284 049, na nneɛma ɛtumi nso ayɛ kama ɛde ama. Ɔmo nyinaa ka n'asɛm no nso ɛba. Ɛno akyi, ɛmɛtra Herbal Clinic, ɔmo nso ɛfrɛ sɛ ɛnɛ yareɛ bia no a ɛwɔ so no, bɔ mmɔden afa bra na ɔmo nhwɛ mu a ɛnkanka w'ani problem bi a wɔwɔ ho no, ɛmɛtra Herbal Clinic, ɔmo ɛbɛtumi nso aboa wo ama ahotɔ ɛtumi nso aba. Konango Lady Diana, ɛhɔ ɛna abɛhu ɔmo 0554 063 455 na nneɛma ayɛ kama. Asam Travel Insurance Agency, ɔpɛ sɛ otu kwan no akɔyɛ adwuma a, ɔmo nso ɛbɛtumi aboa yie paa ma biribi a ayɛ kama. Nti wodeɛ no sɛ wobɛfrɛ number 0244 976 840. Asante Akyem Rural Bank, ɔmo nso ɛka bi fa ɔbɔ ɔmo adeɛ a o business ɛbɛtumi nso akɔ n'anim yie paa. Ybɛ Musical Enterprise, ɔmo nso ɛka bi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Speakers fie no, ɛna afei microphones ɛne adeɛ bi a de bɛyɛ ama ɛnwom no ayɛ dɛ no, kɔgye fi Ybɛ Musical Enterprise. Nneɛma bɛyɛ kama ɛde ama. Tonkyi Herbal Capsules, ɛno nso ɛwɔ dwa so. Wɔn agye bi na nneɛma ntumi nta din ama wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpɛ mu, wode bɔ ani asisia no wagya mu waduro nso ɛyɛ Tonkyi Herbal Capsules no, ɛbɛtumi nso aboa yie paa. Ɔba Ahwenepa FM anom a, wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Nature Smile Dental Clinic, wɔn nso ɛka ho. Yɛbɔ wɔn din si ɛna wɔn sɛ problem bi awɔ ɛwɔ wɔn wɔse ho ne nyinaa no, fa kɔ Nature Smile Dental Clinic, wɔn bɛboa wo ama saa problem ne nyinaa no ɛtoɔ ɛtumi nso atwa. Ɛne nti hwehwɛ akyira kwan ɛwɔ Kɔnɔngo Lady Diana, ɛhɔ ɛna wobɛtumi ahu yɛ Goil Filling Station hɔnom, ɛna wobɛhu mpanimfoɔ no ne wɔn adi nkɔmmɔ na biribi bia nso ɛtumi ayɛ kama. Providence Self Care. We believe in nature. Yareɛ no yɛtɔ ɛna yɛtua ho ka, ɛtumi nso ɛde ama. Nti bɔ mmɔden akɔ na ɛkɔ sa wo ho yareɛ ɛwɔ ɛyɛ Providence Healthcare. Ɔnya duru Kɔnɔngo Abrɔnsan a Stella Pharmacy nso ɛwɔ aseɛ no, ɛhɔ ɛna abom Providence Healthcare ne mpanimfoɔ nso ani nkɔmɔ sa fie no. Ɛno akyi, Skynet Satellite, wɔn nso ɛka bi kɔkɔgye wo decoders ahodoɔ na biribi bia nso ntumi ɛnyɛ kama ama bɔsɔmɛ no so yɛn recharge ɛmfam a ɛhɔ ɛyɛ home of quality decoders. Wɔn nso ɛbɛtumi aboa yie paa. Franco ne phones and accessories, wɔn nso ɛka phones nyinaa ne n'akadeɛ deɛ wɔn ne fie ɛyɛ Franco ne phones and accessories. Ɛne nti abusuafo, mɔma yɛnhyɛ no nso na nneɛma bɛyɛ kama na ɛyɛ ɔmo a so ate ase. Ɔnya duru Kɔnɔngo Kimpu Abrɔnsan no mu on top no, ɛna kyerɛ sɛ aseɛ hɔnom na wobɛhu Kɔɔpra so, soro hɔnom no wobɛhu Franco ne phones and accessories na ne mpanimfoɔ nso atumi adi nkɔmmɔ. Baba Herbal Center ɛde Kolom herbal powder no atumi nso abadwa so. Aduro no ɛyɛ aduro paa, nom bi, ɛbɛtumi aboa wo. Wɔn mu ato hɔ ntumi ne din ɔda wo na waduro ɛyɛ Kolom herbal powder. Ɔso wonim a na kyerɛ sɛ ɔnso wonim drugstore saa doɔ, pharmacy shop saa doɔ, herbal shop saa doɔ, ɛtumi abu so. Forward ever, backwards never. Human Block Factory, kɔ na ɛkɔkɔgye wodeɛ nso ɛwɔ hɔ. Wo a wosi dan block papa nso asoɛyɛ ɛyɛ Forward ever, backwards never, you man Block Factory. Nneɛma ɛbɛtumi nso ayɛ kama ɛde ama. Obogu, ɔmo ne post station no ɛna ɛhwɛ no mu anaasɛ ɔmo bɛn ɔmo ahene fie hɔ nom, the Royal Guest House. Ɔmo nso ɛka ho bi nti no bɔmmɔden akɔfo asomdwie ɛwɔ the Royal Guest House. Nneɛma bɛyɛ kama ɛde ama. Obogu Faith School akyire hɔ nom pɛn ɛna bɛhu the Royal ɛne mpanimfoɔ ani nkɔmmɔ. Ischad Herbal Center ɛde the new Best My capsules aduro no aba dwa so de bɔ ne asisia no wɔgyeɛ mu ɛnam nsanyare bɛrima ɔbɛyɛ bɛrima paa deɛ na ɛyɛ the new Best My capsules no ɛna ɛbɛtumi nso aboa. Saa so na asisi a ɔyɛ ama wobɛtumi ayi so bi. Nti wokɔ drugstore saa do, pharmacy shop saa do, herbal shop saa do a, ɛtumi nso abu so. Unique Paradigm Endoscopy and Diagnosis Center, ɔmo nso ɛka ho. Ɛno nti onipadua no ɔhaw bi a ɛwɔ soro ɛne kyɛ sɛ fam nyinaa no, kɔ ne kɔ hwehwɛ mu na ɔmo nso ntumi mmoa yie paa ne yɛ Unique Paradigm ɔmo deɛ no. Ɛno akyi, St Gabriel Credit Union, ɔmo nso ɛka ho. Ɛne fa ho bɔ ɔmo na ɔmo nso mmoa na business a woyɛ no ɛmu ntumi ntrɛ ɛmfa ɛma wo. Ɛno nti wode wo ho bɔ yɛn, loans ahodoɔ wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Nti wonya duru Kɔnɔngo ɛdwa no akyi hɔnom a, ɛhɔ na bɛwɔ St Gabriel na ne mpanimfoɔ adi nkɔmmɔ. I Ofori 83 Enterprise, ɔmo nso ɛka ho bi. Maka kyerɛ sɛ nei ɔpɛ asase atɔ a, ɔmbɛtumi aboa ma wanya bi atɔ. Wode dan ɛɛma han anaasɛ ɔpɛ bi nso ahan a, ne nyinaa no I Ofori 83 Enterprise ɔmo ɛbɛtumi nso aboa yie paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛnɛ yɛmfa anwea mmerɛw anaasɛ yɛmfa ɛyɛ chippings yi, quarry dust yi bi mmerɛw a, I Ofori 83 Enterprise ɔmo nyinaa no ɛbɛtumi nso aboa ma nneɛma ɛtumi ata din. Ɛne nti no hyɛ no nso sɛ quality work at affordable price a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Aircatch Foundation ɛdi 2 years. Ɛne nti ɛma ɔrɔ mfi ɛka dɛ sɛ bɛfa fam no bi yɛ wopɛ sɛ ɔsua mason adwuma, carpenter adwuma, plumbing work, electrician yi, ɛna afei tilers yi, painters ne nyinaa no, Aircatch Education ɛnam sɛ 2 years no ɔmo boa ama wo so anya nsa no dwuma. Ɛne nti wopɛ nkyerɛmu ahodoɔ ɛ 0244 565 208 ɛne mpanimfoɔ ani nkɔmmɔ. Asomdwe Ventures, ɔmo nso ɛka ho. Okɔ akɔgye o quality ɛyɛ tiles ɛwɔ ɔmo akakye 13, 14, 15 sizes ahodoɔ, ɛtumi nso abu so. Onya atra ɛyɛ Adwaso musuɛ no a, Rona Filling Station wɔsa nifa so, efie yellow no, ɛhɔ na bɛhu Asomdwe Ventures ɛne mpanimfoɔ ani nkɔmmɔ. Lawson nnuru pa no ɛwɔ dwa so, Lawson Delay Mine capsules, Lawson Lɔke, ɛna afei Lawson herbal mixture. Bɔ mmɔden agye wo deɛ na ɛbɛboa yie paa. Wa ɔyare malaria, wa wode bɔ ani asisia no wɔgye mu, wate aseɛ, wawɔ diabetes, Lawson nnuro no ɛbɛtumi nso adi w'asɛm nso atumi dama. Nti kɔ drugstores ahodoɔ na ɛkɔ kɔgye wo deɛ. Amoako Royal Ventures, ɔmo nso ɛka ho bi a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Kɔkɔgye wo dan mu nneɛma nyinaa ɛwɔ Amoako Royal Ventures na nneɛma ɛbɛtumi nso ayɛ kama ɛde ma. Phones and accessories no ɛtumi nso abu so ɛwɔ Amoako Royal Ventures a ɔmo nyinaa nso ɛka ho. Yɛde nsɛm no ɛtoa so dɛm akɔgye Ɔbambam herbal balm no na yaw no nyinaa nso ɛbɛtu afiri so akɔ ama ahotɔ ɛtumi nso aba ɛde ama wo. Okay, mebie me phone lines na tum na Ghanafoɔ nkasa bebrebe a yɛaka yi. Wo nso wɔ fie adeɛ na woka. 0596 90 0046, 0596 90 0046 ɛne line a mede ato hɔ de ama Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ nso nkyerɛ wɔn adwen na yɛn nyinaa yɛnhwɛ yɛ football no ɛpom asi berɛ ɛwɔ ɛhɔ nom. Nti 0596 90 0046 ɛno ne line a wobɛtumi afrɛ na nso no waba bɛka w'adwene na wakyerɛ w'adwene. Ne fiada wia yi, nkɔmɔ ahodoɔ a yɛbɔ ha no, yɛn leagues yi, yɛn clubs yi a yɛtete pansam yi a ɛretɔ nsuo mu yi. Wɔn werɛ fi tete atempɔn no anaa? Enti wobaa anaa wo nso woakyerɛ w'adwene wɔ ɛhɔ nom? Zakaria Fuseni o. Ah, Zak from Berekum Chelsea, yeah. Zakaria Fuseni from Berekum Chelsea. Ɛno deɛ na ɛyɛ done deal sɛ wɔn nsa bɛka. Aka one Kamara a ɔbaeɛ na ɔno nso sɛ ohia enticement fee nyɛ saa ɔnsan nti ɔno nso kɔ na wɔn akɔ akɔ akɔdwen ho na wɔn ahwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛrekɔ. Awiei ma menkyia Joyce May of Joyce May Fashions. Adom dom on the on the 6th of July Thanksgiving service ebetumi akɔ so. Nti eh maame Joyce May Mount Calvary Presbyterian Church Asante Akyem Dwaso on the 6th of July 9 am pɛpɛɛpɛ. Yɛn nyinaa yɛnim yɛ maame bra ɔno nso enya nkwanhyia nti Nyame aboa ma ne ho atɔ na ɔbɛkɔ akɔda Nyame ase. Nso ɛwɔ hɔ nom nti on the 6 July ɛna maame wakɔda Nyame ase ɛwɔ Presby asɔredan mu a kɛse a ɛwɔ Dwaso ha na yɛn nyinaa yɛakɔ akɔgya nana ama no ayɛ fɛ nti kɔba saa a workers fashionistas a wɔn kurom ha adepamfo kurom ha nyinaa ne Asante Akyem ha nyinaa no yɛn nyinaa yɛkɔ akɔgya Joyce May na ɔno nso akɔ akɔda Nyame ase ɛwɔ ɛhɔ nom nti ɛkɔba saa deɛ a yɛbɛkyeakyea mo Joyce May Fashion workers no nyinaa yɛbɛkyeakyea mo na yɛakyeakyea Litkos aha Litkos ɛne Madam Rekwa Madam eh, is Madam Asantewa or what? Okay. No deɛ ana edin no deɛ ana menim din no nyinaa saa menim din no nyinaa saa saa but nsɛ kakra mɛtumi akekaeɛ no no nti this ɛna control of control fashion aha control of control fashion aha control of control fashion ɛne adwumayɛfoɔ no nyinaa no yɛkyia mo nyinaa adwumayɛfoɔ no nyinaa nti wɔn a yɛbɛkae wɔn din no na ya madam rɛkoa is madam is madam asantoa na I don't know. Mo a monim din no, Evans mo a mobɛkaekae wɔn na nka mo aba na yɛagyina so de akyeakyea wɔn nyinaa but deɛ ɛkae no ara na yɛabɔɔbɔ wɔn din nso wɔ ɛhɔnom nti kakra kakra saa yɛbɛhu wɔn nyinaa yɛ yɛmpie nti yɛ na most of times yɛnhyɛ da nni wɔn no bi wɔ nso ayɛ na mmaa nneɛma nko ara na wɔn pam nti mmarima no yɛntumi nkɔ hɔ saa biara mpam mmaa ne mmarima deɛ at least yɛbɛtumi ahu no wɔn kakra na yɛtumi abɔɔbɔ wɔn din but Wei deɛ yɛde asoma yɛn nti yɛhu na yɛreka nti eh, workers no nyinaa nim sɛ adepamfoɔ no nyinaa ɛduru hɔ a yɛn nyinaa kɔ akɔgya eh, yɛn nua bɛyɛ na atumi ayɛ kama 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 ɛnso ɛwɔ ɛhɔ nom nti agya yɛbɛfa no saa kakrakra na yɛde asi na yɛde asi na yɛde asi yɛbɛfa no saa kakrakra saa na gya yɛayɛ yi na gya yɛafa no saa nti mo a yɛbɛkae mo naa na yɛakae mo nyinaa kakrakra saa nti aha yɛnkyerɛkyerɛ mo nyinaa ɛne ɛm sɛ Asante Akyem ha sei nyinaa adepamfoɔ no nyinaa yɛbɛkɔgya Joyce May ama no ayɛ fɛ paa nti yɛnhyɛ no sɛ ɛyɛ July nti yɛbɛka ho asɛm bebree nso de akyerɛ mo because sɛ Joyce May hɔ deɛ wofiri Joyce May hɔ a na waba Late Coast and then sɛ wofa Tower kwan no so nso a ebi bebree wɔ hɔ nti na waba Wae Junction ha na wanenanena mu saa aba main junction na watumi aba abɛtoa so wɔ hɔ no nti ɛyɛ kakrakra saa na yɛahwɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso ɛsi ɛteɛ nti yɛmfa nsi ha sei yɛmfa nsi ha yɛmfa nsi ha na Yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi teɛ. Na ɔkyena ɛna Nature Smile Dental Clinic manager ɔsɛ kyena na ɛyɛ ne wife birthday. Eti manager ɔkyena yɛbɛwehye wo wife ama wo paa m sɛ wode ne din ne ne biribiara bɛba na yɛatumi ayɛ ne ho adwuma kama kama kama. Say good afternoon, tomorrow is my wife birthday o. Okay, nti ɔkyena ma yɛnya ne din no na Aah yɛnwehye no kama nti Nature Smile Dental Clinic ɛwɔ Konongo Manager good afternoon nkɔma wo ne wo workers no nyinaa yɛkyia mo mo nyinaa yɛnkyia Ɔhemaa Martha yɛnkyia uh, is it Linda na afei Priscilla okay mo nyinaa moyɛ adwuma ɛwɔ Nature Smile Dental Clinic good afternoon ɛnkɔ ɛmfa ɛma mo yie paa ne sɛ da biara nso no motie dwumadie a ɛnyɛ ketewa koraa nti yɛbɛkɔ so akyeakyea mo ɛne mo adwuma pa a mo nso mobɔ wɔ ɛhɔ nom a ɛnyɛ easy koraa nti ma me nkɔ na Menkyia me mpanimfoɔ yi nso a wɔn nso tie yɛ driverfoɔ a motie yɛn, trɔtrɔ drivers, taxi drivers a mo nso motie yɛn nyinaa no, yɛkyia mo awia yi de ba dwumadie kakraka yi so. Yɛkyia mo awia yi paa ne mo adwuma pa a mo nso mobɔ. Agya, monni hɔ a yɛnni hɔ, nti da biara ɛwɔ sɛ yɛkyia mo na yɛka sɛ Nyame nka mo ho na biribiara nyɛ kama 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 nso mfa mma mo, because Nyame te ase, Nyame ne kura yɛ nyinaa, Nyame ne kura yɛ nyinaa. Nti Asɛm Gold Buy and Refinery workers no nso, yɛkyia mo awie. Yɛnkyia abɔdeɛ na yɛnkyia Afirifa, aha Kwaku Afirifa ne ne workers ne nyinaa, ata Neema ne afei general ne sɛ Japan, na afei the manager Yaw abɔdeɛ baako pɛ, na afei director general Nana Prɛmpɛ Asɛm Kɔnɔho Zongo, Asɛm Gold Buy and Refinery. Ne fiada yi deɛ, wobɛyɛ gold ho adwuma a, wobɛnane, wobɛtɔn, wobɛtɔ deɛ sɛ woyɛ bi a ɛfa gold ho deɛ, ɛyɛ Asɛm Gold Buy and Refinery ɛwɔ Kɔnɔngo na ɔbɛyɛ ho adwuma nso ɛde ama wo. Nti ne fiada yi deɛ, biribi a ɛfa wo gold ho deɛ, wode kɔdan wɔn a, biribiara bɛyɛ kama, blaze no ɛbɛyɛ kama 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 paa nso deɛ ama. Nti wodu Kɔnɔngo Nzongo na abusu obiara sɛ ɔhwɛ Asɛm Gold Buy and Refinery a, akɔdaa koraa de wobɛkɔ. Nti awia yi, yɛnka workers, nka nkyerɛ workers sɛ moyɛ adwuma, monkɔ so na momfa akoma pa saa nso ɛnyɛ adwuma, biribiara ɛbɛyɛ fine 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 nso ɛwɔ hɔnom. Nti yɛkyerɛ mo awia yi paa de ba yɛdwumadie kakraka yi sɛ special to you, abɔdeɛ ne Afirifa ne Neema ne workers ne nyinaa no, moyɛ adwuma a, Nyame nhyira mo papaapa. Nti gold ho adwuma deɛ, ɛyɛ Asɛm Gold Buying and Refinery ɛwɔ Kɔnɔmu Zongo. Abusua, yɛdeɛ deɛ no si yɛbɛsɔre so ɔkyena nɔpa, yɛbɛ abɛtoa so, na afei kɔmɔ ahodoɔ bi a ɛwɔ akyire biara nso no, yɛatumi atoatoa so de ama yɛtiefoɔ ɛwɔ ɛhɔ nom. Nti no yɛde bɛsi na afei yɛasɔre so.